tumpan eche ne kasase anafra na kunyame no na wono ne wono fro tabraba Ghana fo nyina enoma no Sompa tiefo nyina enoma no sa nyame wei enene ye ka ne ho asem ede akyerew ewo Sompa Asem Mpe Nipa na dwumadie obete enka ewo Sompa TV Sompa 93.1 na ye ko akoyanim yanim ten dwumadie we so aha ena betem panisem aha ena betem komode aha ena futu semu a etetra brabo na ya brabo yie no ye betumi ede abrawo ewo dwumadie we eso dwumadie obeto omra samonka sa ena the nation sanka wofalumba obatenenka ohena yire mame yaboa akua ahwema bronya boya abrewatia obatenenka ewo dwumadie we so enya asem keto akora na producers ye ne omo adi dwuma ewo dwumadie we so kokosachi Fletcher kwanta bisa Isaac omo adawruma ene enya bi ede ato aproso na ye betu no sre ene abasa na ye de amamu na ye suamu ade enya asem keto akora na wukọ master control room oso a safo kantanka semprimu wone azuga omo adawruma ena social media handles no Facebook, YouTube, and Twitter no obehu yen ewo ho enti subscribe share afufuro hwebi wontie bi emfa free ho na wukọ Sompa TV oso a ekoba jesi semprimu woni David ka kire wo bi omunyina aka ho ena yedi atwaguo ewo Sompa TV no so no kofuro bofo mpa bema asuketu am yipebre na Osei Aboagye Oforisuo nintin fosuo mene funtum pa katachie srebia bonche nana atwentwen kodi ewu a ye twem yansan ne akosa me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so a okoduma samo wi afidie ematro mo bedie kope bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba yeni agigginsu yen ene tinsuo nani na nwoma ekonkan pa na dodo no a etumi esabinom wei ene Sompa Asem Mpe Nipa no wei na santima diatum wei na Ghana manso agiatum na ye ko akoyanim yen ne ekọ akoyanim no anya asem keto akora dwumadie wei medical kan se akuku dan ne atwotwo wuro etie dwumadie wei a abasobode a ebinum ede eba no anya asem keto akora enoti Ashanti Regional Chief Imam Mumim wo swami akire ya wo ye batampa free se adwumadie wei onfani agro a waka ho asem de waka no ye behwe na ya yensiesie kama na akoma ato akomam na bibia akosototen ya chia soamefo nyina akato ene bro na afe no eko na wie ya ne sa eno tie ne chiakase ede bema soamefo nyina ye ba mfie miensa a yakuri omagie feso fefe kama obna samo bibia bokọ de Oforisuo bema bibia bokọ ankopo de akyeye na chief imam Nimia penny friend Amadu. Aha, no so chia no ne mpanifo nya de de woka. Oforisuo na eye dwoada. Edwo so anyo sa e wokwan bi so. Oforisuo bronya bai wo yam hyehyewa na so yam hyehyewa. Me yam hyehye me. E wokwan bai so. Yankote adrum rai kwakwe ya habayo. Habaya. Ko jesi auto ye manfo ni da so pa Oforisuo. Enya asem keto. Anu ko mo bia na nipa bi ni mi di se mo bro hunfo no pon se ye che enyanka na awisia ne kunafo no omo so dey special dey nipa be ye 10 kwaku ma menka asem ba ko nkyerem ye kwa ye be ye da sori ade chi a obi sika shi obi botum se na menka me se obi hu obi a onko nsuo ma onsi watade onsoma na so mani bibi so mani bibi ti ade chi ade senyina meta kasa se mo se obi twop mo nso botom unse drum bi a o twi handkerchief na sika bi hye obotom na twa fa ho na twa nyame na se mrasa obi sika obi ba befa abrantie ya wonenam so amekwa mu am se friend se Tony da kwa na wonenam kwa na de ba chi bia ni sika hye obi botom na sa kwa no wankasa no se ka wogi ade obi wo so aka ya abotre under the force so ase ode ni sika ma se gito wasoma no wase atwa ne bo wasoma mam 10 cedi sa kwa bi no wa mko about sebe na dwen nkoyi wo so o ma 20 million na mko dini kakaka ole no atwa ne bo so ma 20 million na mko dini kakaka na ye nnuanu mo ni Jeff wi o mo mai Oforisuo be kakra be jinsem wo mo so mo koyo Oforisuo se do ma bruta wiase na ye den Oforisuo ya ga na ngo na omo ye he na omo da womo
Oko maslech wana. Oko mosque kesim. Oko enchanse na ufi ho na oko mosque ono. Ekwan no saa no mabobo mo tent no mo hyehye mu. Na minim kwa mo fa so mo fro mo ho. De bia so no mo nyam. Sɛn fo no mo kwɔhyɛ fro mo ho. Ase won tina na mebusa se no da no. Udwene ho a won tia se na sa nkwala no. Me se akola a wasi so ye ketekete wo sire sika. Na ni abrinti na wo sire sika. Na wo banyi na wonya sika bia de no bɛyɛ. Obetwetu. Enso Ghana fo mpanifo ye ntimi abro ye so. Na no obi ka asem bi a kyerɛ nam so onyo na aka ye. Ozai. Nam so mo na sama on ka sa asem. Wasi maka hen. Ose obi firi Ghana ha akɔ. Na anye. Na also oni nipa kru di ano. Amen am kan. Say odo kɔ America. Amen am kan. Na omo 15 billion. Amen am kan. O say obegya hɔ akɔ America rumpe billion. Ayampa. Ayampa me am kan ye. Me ntwen sai. Ontena. Dabi Oforisuo. Umpe Ghana. Dabi. Oforisuo o ma me 100 billion kura me kɔ America. Umpe 100 billion. Dabi. Na fa nye business wa. Business ai e be hye. Scanner be hye. Ona sama fo ye adwuma. Oh, Oforisuo so be kura na so akokokra. Minima no me 100 billion no. Me cement. Afa na akotu ye wala tu asa wa America. Oforisuo me wo reason ti America cement. O reason is say. Me reason is say. Kura what so a ye di wula na ato ho. America ho. America. Ye di wula na ato ho. Nya America nko a. Abroni Colombia ye di wula to ho. Ti bibia ye pepepe. So ma measure. Akola eni panimu atem just like that. Aha. Panimu bi pa bo degree. Yesi zebra crossing. Udru na se school for college na ho. Wo e cratch ni wa botai o bank manager. Oduru ohwim. Otwem. Udi ho agobu kumo. De enti ama me ka sa anse kuro bi a pepepe ye adwuma wo no. Oforisuo to na anya adwuma kro we okay. Ada se ye kan ye ka obi be ka sa broche hwe wonim bra o mo bra. Ampa ye nim pa. Abroche o mo bra. 100 billion no. Oforisuo me se sebe atemdidie ne noma bi e koso wa de na kwa no social media ye ba ye ni ade TikTok ni ade anya atemdidie. Obeko. Me Oforisuo ma 100 billion kwa na de 5 years visa tour for US meko. Oja 100 billion. Me pa tete Oforisuo. Empire ka de se mo. Ada tete o Ghana. Me se na kure mu ke Oforisuo. Na de na wo kure mu ansenke. Atete wa. Akola mu panimu mu akola. Chese we fa we say aye buga na obi na ho tek aben hunu kwase aben ene ye bo Oforisuo why stranded na nam wiase into beko Oforisuo me se ma me ka sem to ye tete yi opa me yenko do abroche life be san different ye be ko different level it's san bebem but ha na atotom nyina na be san piepie me na me ka Oforisuo edu me bi a change level kakra 100 billion me se me nko Oforisuo na so obi kuta more than that obeko ashe taxi ahodo wo store obohu na obi abakuta nkrado why dey ni ya tutum wo ka hwe omu ntie Oforisuo ne problem kwaku ho em ngonwa kakra Oforisuo na kura sika aban sika godi obi botom ansa na kwa aban ho what be that when we say broche police ni achi obi eme na faka achi da kura wutimu akura ketekete kura se mato police antini nyina na atete firi Oforisuo abroche no sikani ni ho na hia ni ho bibia ye pepepe wote hanu mu a woni asuko no ma bi benya asem ni botom odu chen wasem ode ye bebu ntanchia enu ti Ghana country ye womi de bia obehu nwane wamu na enne obehu obi na okasa obi anka no ntokwa ntanchia bia ye bu no okonyina okasa na pa na nesan ko eni sei court ipa me ko nesan ko eni sei ya buabo no Oforisuo bibia pepepe manka nchose pa bibi koju obi bisia kwa kusa nko ma ye me de ye fancy ya ho ebi a wo de koda dwene ncha na bia 100 me koda de be na dwene ho mesumi ya wa ya na mato bi da mesumi da ya me koda bibi anwene ho obeko ma bi kwaje bayire bisia e wona danfo so de fa bayire ko African market ayi abruchiri wode ayi kan bayire ne ko na shape ne ko senke na bayire no hiti kan ne bi eseye bibiri seye eti ma me na twe date wode she ne nua no o mai and of friend was ya wadaroma enye se boapaye na ye ko ne ekunya problem on show no so enti me the company ne court na ma me de nsegu ne ti e wo Ghana wo si da bai se wonim se
Abroche court wete se Ghana court wo si da bi ha de nche na otwe mienu Oforisuo na wotwe mienu kwa na otwe miensa so na ebu asem no ezi company ne fa ma me sika ma no oje ano de kwa ma no na kuro woti manya heaven no ante no na ruler no da me na meka twa bibi pepepe aha obi hu obi ka no oja no hwendi si ya da bi Abroche wo sika obi amfa ho eye mra na edi bu oman no eno na ma ye nwan mo ba o mo se Ghana haido o mo ntra hanwe. Okay. Omna Samuel say sisi 100 billion. Sikano. Ya ba ba hiding credo ba ba tutu. Obekwa America no. Onyi baako o say obeje sikano akota America. Kura ye boto ton boot ni ade do ha ton boot esi etwa ban de egbo se nipa na print ne de abejo. We are no atia ma na de bi o sika ko bi botom. Da bi. Ntra. Obekwa. Photos na atua. Ye ti so am he. Sabrochi anka asam nka Abrofu gusu gidigidi anadwi ki awie hwe futuro kum nipa hwe me no tie sese hwe light off eni mu ntontom awofo so na die ni hwe yama light off America na wo wala tu asa o wala tu asa na he de wofo so be fia na hwe environment kura wo sha tale kura nse bi enya fi the nation zakro bi aboko de 100 billion yana so be jawa ko radia ya de ode nkwa chekete mada bodwe moje de afusan jina ya ka che ya we ne se awrade wonhyira ye na enema enkotote emfa emaye ya one o kano ne fa ba bi bebere na to asom kura wa auto petrol wa na obu die ngumi mi aba bia na ato petrol so kura ho na obi bebu mframa kura amam kura ho na ntwie hu se traffic atia wogina ho ye so ne de ya no abetwam ho na ntwie nim nyansa chen minister bi wo Ghana ze kuru nu nya konya kwaku wose mwani miaza obetwene kwaku jajaja yare Asem Mpe na megajo abo otimidi traffic so na wa ba na minister de wa abetwam obekum nipa kure mfa no do the fa company mi enu he Abroche na bodabo e cross kwai na se bete talk mu se okra bi cross kwai oto na omani abre obi agina ho mo kra no ko na no me ko hunu we wotwe a ne ba ko kanetim awa ba kuruma be gina buroni ka atimi ya lead na ade na kwa me hu se ne ba wotwe ne hye cage mu na kuruma minister a school for odi ananye o de ko kire na no wadi di watam ntu de ko cheke abo wotwe na ne ba wa mane mu a otimi be sere me yi ni film na minister bia bia wa mane tumi so mfanye duma wadi ne jimi ni mu ayewe ya ora tie no gaza o ka be nsem bebire no na ya na ya akoya atem de ba za so a omom tie ne mpe ti mejanam de asi wa na maka drum se unya kwan atu unya kwan atu na se no mu nyina be kwa ma Ghana bebo na ukuro de yede se ukuro de ka de no yele ma wale bele wo nya ba bi ko pebra bo ja unya skana ma ye waji na zi eguso tikai ma tia ne yatimi samsi abe kura mi nim ska le ba be aduma so de kale be so tiro kuro yele de yaw na me bo na kwanya da ba bia ye jimi mire bi atwa invite be ba ye jai to dem ene ye nya akokọ kura so am invite ye kwa gosira no na asumdi aba na obi akotra be no ma me tia bibia boko de Aboso be nyankopɔ adaro ma me hoye na nso kama pa ye de nyame ase Aboso be ma ye nchia ye tiefo ne ahwefo nyina na ye nka nkyerɛ omra asamo asasem na wo ka no eno anu no ngini 2 na se wote Ghana ha se onya honko be de me de akama jiska no na sika a woji a Oforisuo be ma Abroche na akwa akotena ho no ho sika no $1 ye de ba ase no ma wo de no makoma ko be 17 ye ba be sesa na de 100 billion now se na wo ka no wo de check se sa wo kwa akodi dwa na se o ye se o de be bo business bia inflation ko sura sika na ye ketwa wo sika ka wa ya be kwa akodi sika we hye be ka so ekohwini asam na me ka no panyimfo na be fa kwan bi so achinchim nsa on se IMF de aba se panyimfo no hwe na yeto gyegye ne yentum yempegam me ye tirim nye the sefer range of money no abenti no ye ba be last na bia change of government abenti ne me wo se wo mo ye no mo nya ne ntem fo so enti se ye ba be totuo mu a business na wo ye no kan ne hu se beje to de free so wo ma bibia aboa ye de fo so be ma Osei me ba time ni bugagra agwa bia diska bi se ya wankwa Abroche ni nuanam se yemfa nkwa na yemo eska no so mu wo ho na yemo miska wo je na okoye
okoyen a fish catfish ni kuro assembly man ne ho anya na adwo awada no de adura kogu catfish na yima mo ni na wida ye mo fo kura di to kura di wash I don't need assembly man wa bo bla jagran ni mu ade de star o gazani pa ho ro eduone na obi anim so ma kwade chi no okwa no fish market ya gase ne mo nyina wuda ni duwe hwana ye nyo na bu ne goya de we Ofoso be ma se be yan so a wunye wudi ni wo mayi mu no eni sikachi pepi na no eni sikachi de kwaku kan sa kwai kwaye obe wudi ni obe kobodu assembly member no so be wu esa so akum nipa woni ho kwa bia so oje okra bia ekra di free ni nsam fi se anyo na bo okra no but ade na ye de ye no so no esa se wonti mi nyina no na ye da koma ya eye ne kra ye nti no dua na no obebo nti e ba sa nyankopom mlem so ye nti ade ntire ne won go tena do chi na wanya kronkron fa mawrad wo so be ma ba bia ni ha ba bia ya bebe to bia ye mpoyem na sometimes ne ya na akwantu obi wo ho ya akwantu fon se wankasa wonim se ba bia wo kɔ na nhye da nye wonim wachi wonsese wachi nto ho bibia ni wo se me kwa no na ya na ye mpene se akwantu fon bi wo ho akokotu do na nka akwantu de ofo so be ma eto da bi kra change of environment krampo na ye enti sa wo kwaye wala tu wala salon nam se de krapa kama wo koto wo abrochima mu enti wo be hu se de ne emesi ko enti ofo so Ghana ha de this time around for so be ma sika no dodo se de kra de onya kwantu e ya akọ Ghana trotro utima ebra na se benye enya kai ofo so te trotro mu a abroche ta no de bibia wo te trotro mu a mate ni timi si kofie mpacho obi anko pacho ye ko tek obi anko na ka ni gina ho chese ono aye de wo pe ansa na mate ni abacha ka no de na wo te ka ni mu a na wadwuma time no e ya bo abroche ni wo sa mate ni di watam aha mate ni bia wo fie na se na shabe mpredwasa wo ye good buade a obedi mate na no aye ya abroche ba skra ye ntawo wa dress ko adwuma uni abetata fu bi ni e de eja okwan ma no ma ha yo ko dan tuntum nie nsonkro nso nie ne ye how chese wo dwere ho a wonti kro ba kra ni okay na chese omanfo ayo madwe se akonya bia ba mbedwane akọ omontena wo mam ese obi aso okọ ne Ghana ne se begu ya asem o orofo akato ne bro na bronya no aduru ho na ye keka obi aboa no ho bronya bre nyina awie ye maami kurani bi o ye nuanom bia omo maami no mo papa awu agya wo mo adom bedie do mo be hyekura eho oden ye fro mu nyanka no omo di omo ho boboa no enyan hyiae omo ni da so nyina ya yekwa ebo bia obi hye no ya akwa ebuhye hunu ontenenka ofre ne kura womfa orofo saafo omo ni ababiem omo raho eno na me ka kire odede bi se Terawa Media Company ye de Sompa chede aba na sa Sompa chede emfie muanu a atwam kuro no ye yaye ema amakunafo ene nkoda nyanka orofo nkoda nyanka ye no omudidi wo Heroes Park na efe kwa Kumasi Mountain so nyina bedi adanse eduru ho ne ye chenyoma ye amakunafo so mu bufa so ani nyame dum so obi anya bi ema na koma to ne yem afiwi eduru ho bi mu maame papa ene won na waforo soro ha no Nyankopon nhira won ene Sompa chere se na manfo ede aba no enwanwa eno nti se afi no ekọ na wie ye ne ase ekọ ye saafo ya yi usofa ho gimu bi na masem Amerika nyina ne se enhyira ne yedie bi e wo Sompa chedie bia no ubompa yegu so abotaye nti a wo de ba no e wo se Nyankopon bi wo soro fence e de ma wo orofo se ye ntoma na microphone de kata wadagya so afabara Nyankopon nhira wo se eyemu anwati tomato sadie anati napa ye fama nkodai no mu ndi enwu mafuru so nsere entade mpaboa orofo nye ntade hwani bia wo nye mpaboa hwani bia wo eno ti sa wo bo afode na ade amakrupo twedi ampon na se uyuyem ebode a orofo so uyuyem ebo sa afode bia Nyankopon be ma bufu efiri se wadua ne bafu
wase wanya ma wunua no wanya ma me asafo awurade yen hye ho nso torofo Sompa che de ne fa ye hunwura mu wate na me de na me ka kire ma bere wa bia odi bi ba me se ma me wo bompa ye aguso wase bo fo so ma bompa ye aguso enam se Nyankopon nye wakoma so ade ma adansidi a metumi aka no afidie weso a aka makoma asem biema no na asem kasa na ba mitirimu na me yafo abrantie bi efrefri mamponte wose me professional am robber enam Sompa chede esunti no se me kasa yi kronobo a wodi tuo kono na yonkofo no frɛ na ose won kobiem eye Sompa chede o orofo fa ahujim bi wate akana kakra bi ya wadane e chanwuma aman koda nyanka ene makurafo eno se na dwo wo kyene bena ene ni wuku ada so de orofo emuwaso emfa wuso wate na eye sika fam dia momo number no eye 0598 559802 0598 559802 edi beba eye tara 1 media anase Blessed Foster na 0241272990 0241272990 eno ye mobile money number no ena mede atodwa no orofo send bi anwumere ya wate na bompa ye guso na opru bi emu abie atotototo no safo awurade Kristo de safo bekurawo na 2025 no wankasa wo bie yedie pon ene pa bie wombia no eye wodia yento abodo no nsuo ni na dachi bi yensabeka the nation sanka yento abodo no nsuo ni na dachi bi yensankan ade asem kese e wotwe kunkruma na awurade de boye kokwa me hunu onipa bi ase wudua bibi a mfaso a eba na wudua yeso bia ento ebeto ma duko twirima mpanimfo ye mfonso kese to no se wagya no ma ye bone woni ho biem enne ye ne so aho amumuyo di adanse ye se agyanom ye papa nso to na woni ho mpo a ema ebedi ho de a eni awie ye ne santi ne ye bo kokosa abra wo ya brantie abra ye maame panyini ya obo ade nto nsam frɛ wo a wote ase ye besere woni die kwan aso so obekoso no wadua bibi kakra e de ato nkyirima ho ne mpo se wo wabrabo no usikanya entima anso wo mahwe mpo a na obi abeye de ama wo minim obi a wosi so sabi oniska senka JHS ya jiska mpo a anka sabita frati wontimi nhwe ne ba ana SHS nko wontimi nhwe even obi bakura international school da because onika pre e de afford saade no nanso sa nipa ne ba ne wie school no obi abepie mu abrabo ma wo hwe ni university eno ne bekwa kobusa se na be de na asi ni nyina ye adoye bi yetete se ne ayeye ebra wudi abode na wutwa bi de bo afoforo no ebra wutwa bi koton ya de sika be support afoforo no enuru se wo bandu university level no na awurade ama wo bi nso akana komo a ono na ebetua sika mu odura na nka wo untimi ndua no enti saamre wo ketua ne mu no susuma wutiri mu nya dene na won so bie won nsam nyame pa aka 4 days pe na Sompa chade na ekoso 4 days kre bedrumbu 3 days right yes yawade ya na ye chenti enne ede kwa akopem ne wuku adade kakra wo ade beboa na ye maamenom eye akunafo yi atimi asere adidi atene de no ene die kwa Sompa chew na odi abeboa na niema akototi ede amaye maamenom ni nyanka ne so ewia yetima kohwe omo na niema akon nanim die sika fam a wo he TV na da so ye pon so nso mbeboa ma radio fo no so atena watima peke da bia mekasa sa Asem se bo aboboa no a ebre na wote ye na kakra wo ye no aye mele ye na maye ene manya anye ne nam na mehuya nka so de meseti aso wose nkwasoafo na eka ndi abrabo mu no se wo so ade bia mu ne ntem pa so no na wato nsa firi ho na watima akon anim di yesre ye nuanom etie ye fie wona ehwe ye saa mele ya se nyame pa 3 days to today 3 days coming na program na course of which is Thursday dimbacho enene china ena ye wo bre e wo so de bedua ne a wo betimi ya na no me ka to sa brantie bi frɛ se me ma ye born wa ha no yeah still a trigger no frames of am pese me hwe ba bia wo me kire na muzo de moto aba obeduru ye no sa kura ekulak anta de mpaboa ene ade
guma was osade be support nim se nyame be sai bibi na de ba nwumre na mba nwumre me de baaye no enti no abi obi anyame nhyira no kwaku be ma no wanya bibia firi mu magimadi because say we first dance ya say dimirika nyese last year de onne ya this year do ba ye nche yo yes this year de no say this dance you was atam ekura ka say mpaboa atima ko ojoma ko to slippers mu no be mienu atoto ne shoe mienu bi apɛ African wear fa bi su gugumu a kyerɛ I had that packaging in 9 cents yɛde bɛma no so kra ne bɛ ni wanya ndi awrade nhyia no ba bi obi ana onya ne kɛse ma ne ma enkoto atimfama no wo so fa wo de ne bra ɛyɛ mo ɛyɛ anwa ti tomato sadi ɛne ne ma ɛkeka ho nyina wo de ba ɛyɛ bɛgye na yada wase na nhyira so onse timaka bi ya no okay ɛyɛ so mpa kyɛde o ɔdɔfo enyu ho mfamfiri mu ate ma metia Oforisuo Bema Proverbs 19:17 ya obeye ona wo hiamwa no aye no wo se wo de frem awrade ade biada obeye a wo de manyanka nwisia ene kunafo no wo de frem awrade Oforisuo Bema Proverbs 22:9 no so be ka cho se omo so omo bua sebi oma wo mu nibie hiafo ne mobrofo no so no wona obefre won ho se wo ye enhira Matthew Asem Mpe Nipa kyerɛw ɛwɔ ɛyɛ Matthew 6:3-4 no sɛ wo de ma obi a wono nso so wo bi a sometimes no ɛyɛ na wafiri wankasa wo mu engosusu ho mfa nkyerɛ wo bi ansa na wakasa ne amedi we say eba de wo betumi wo tumi mu no mepa kyɛw fabra na wo de ba nso a enhwɛ enkasa bi a esua da bia ya na Oforisuo Bema wo hwɛ wobe kunani no Mark 12:41-44 na se na ne yesi gigi for no ne dia wode ba ye no enkaprama me no onim se no na esakura onim se enye hwe na so no Kristo kan se won no ne obi a wabo for the kese pa san se de owo nyina ene ode aba no ye kresi so de asra wo seketo bi ensa de owo don sem ena wode mente no pacho entoma pofa na wo anase wo de yesini mienu kola na fabra na yenje obetimi de akata ne ho nkwada ne bi betimi de ayata de afra anaso betimi de apamo eyata de bi e de ahyente no sika afemu a wada roma mobile money number no ena yede atoso no 0598 559802 0598 559802 ana 0241 272990 de beba Blessed Foster na Sethra One Media Oforisuo Bema de ye ka de atwato ne se Proverbs 28:27 no wo se wonom edema wona wo hia bi no mobrofo wona woni bi no wo se nya de a wo bekwa ho hia mo bibia ho da they will lack nothing in life it is how pese bi a woni wunchikafo nyina da motimi fa blabo mo son wa bra Monkwa hu hie bia mu this is the time Sompa chede eyeta One Media Foundation Dr. Blessed Foster na pamfo ne prince aso nie ena bronya bremu bi opese nyanka ne nwisia kunafo ene gye Yesu Kristo ebe ya for the bokese de mawiase nyina da na se sabre no so na nya nyansafo miensa ede niema ya chede kwan so wode kwama no de a wonso wa chede no fabra ne bra beji enhrafi se ne a wo bedua bia ne ho aba anase eso aba no wo betwa na wo twa nso so a yenhyira ena onyankopon beto de afa ne mpomemu e de amount ye nyina yenhwemu amo na aduane a ye de bia ye bia mpacho mo famra na nyankopon enhyira mo Oforisuo Bema me dase okay omnasam Oforisuo Bema nyankopon nhyira obi biara na onum obi biara se de be ya wo de wanya bi no ya na sampa bo no koma sa nipa no because it will maybe o nyankopon to obi ankwam no mo obi abotom nyedu ni yi a onso atima yi bi ohia manipa bi nhyira aka mfikyiri ye ka Oforisuo drum maybe na ade bi o na say request ya na akwa sorry dem ne say obi answer mfa say mra Oforisuo bi amanfo mo obi no ntina de bi an Ghana nipa o munye sika na no se nyame mo a obetra wo say na hia wo say because we ni bi akoyi because ukwa sorry dem ade oyi bafu ne mpa boy different and oil so is different o de be ABC nti nyankopon hye obi bia ne nyankopon mo obi a na obi ambi ya de che e wo Ghana ha no Oforisuo aye eyi a ya de che afiafi ene ta cha de na mfa nhyia kese e ma Blessed Foster ne na pamfo de bia me kase me ko ketesona me bompa ya bituntum awurade ya ewia
de ana me sa tontom ne pa me bom pa ma ne nipa onya sika wan fa nwa confirm anko ro se be dross na onya adwen bi se obi bi adwuma na wa impro nipa na wa impro me ka na dodo anya bia ye na boso me so onya kakra enu nti sa nipa no ya na me bom pa ma no me wi a Ghana kwa da mentam bom pa ma Ghana because sebe ko ye anko ye nso ayi nyina titim emu nipa onya adwuma wa bi adwuma ti se papa no kwa me despite mo nkrofo bi a yebetima bobo me de ke adwuma mo bi nwuma ama nipa nya bi ye no sa nkrofo no to fo so kakra ye kan nyane se na me ka sa asem se nka ekoba bi ekodidi ye no Heroes Park no enka sa video no ho a enka na kakra kan ko munche na nka because na ahwo na ya me ka ye be ye ho adwuma cha ye be ye ho adwuma na nka ye hu ekwan be fa so nti ofo so we ne ye kan fo ma obi bia ya ka na so mo te ase de me say omoye because and obi frustra and sana on steps here wa obehwe obi wa no te so mama na da wa sem do se da bi o achede na me be ye bi fo so wa sem ma de bia na ye kan obi sam say 100 million na de bi ni o kwa bruchin mi na de aduane ni pe de e ya de kitikiti o nenso ye ne ha no se bi ye srese ya na se ye sade nsa ye mi enye ye ne ye pe enye de ye pe ye ho no nenso ya anye ne sa ye maame ni nyanka bi omo hu na mane edumre bi omo hwe nyankafo no ya na yemfa ebuo ne respect mo omo pa omo bre ofoso wankasa kra wotifie no wo maba mienu ana miensa wo no omo tene ofoso edumre bi na wo ya atwe aba wo omo so ni yenhwe nipa dom ya ye maame no ya papa no ne sebe mpanifo bi ato ehomo asuo se omo je nkura yi ahwe omo yenhwe de ebetima ya ni o ya de ebetima ya ni brother Foster de a wo yi na ye nyina ye babo because ba ko fo nko awe adregu ono nko antimi so no nko abetimi ebia nkente sa nanso inhira wo mu nti ene ye dane ma obi biara se ono nko antimi mfa inhira no ye nko antimi mfa inhira no enti inhira wo mu ni enu nti na ebie sa fon la ne se obi a onya aso mfa so no onni adanse ofoso adanse ba ye enti ne ye be ka hye se ye nko adabi enti ya to apete akaka kra bi bomodi ne tu anamon na wo de kakra bi ekuta na maame bi de akokọ bai nanso se be ye di kaka sa akokọ na hwe ya yintimi nya ibuo bi ene ha nanso waye bi de ekuta na wo de aba no waye bi be nkwa be fa so a sa no manya ebe ye iti de ekutaw a efe me sha de na ba akokọ na ho anika efa pomodin fa de bi ofoso me ka che o me se ade wo ba ware oba ba ko an ho ofe na so be fa ma be 10 no mu nyina ni mu nse de nsa homa ja ne fa ba ko an wo fe ne ntra wo enti pade a efe ba akokọ na de ba asudie wo mu edan so ba ko fa no ma bebre ni be hwe egu ni ekoto egu enti obi ankeka no ho na kakra ka ma no ma we empalo na bomodin fa bra wo ba mpa bo na ye ka no bogu so ampa o mawie sku titifie obi anya dwuma nye oba bi akwa bruchire sebe oti swamedwomu ha sebe mpredo se de wudi kra den adentia emansa obi so ba koi okoye na nsape wa besi dan de ne maami atrem adenti na nko adenti fawe no fa ye nso ano ne bra ne fa bompa ye guso ne fa bra ne baby na mnim se nyankopon be mo ye hira okay we ya sompa chede na se ya fa futu semba ko bi amman amfa amokuto dwemu a na Asem Mpe Nipa ya madwuma no orofo afi no be kọ na wie yi last days are dangerous akaka kra bi na afi no kọ na wie ne mu nsem no ehu yie pa de aka no eno tie be ka tro dede bi se won ma no bambo enye kese na break akra akai ontumi encross over 2025 eno tie se last days are dangerous na se mu ensem no ehu dia meka kira droba for se efiri sa be no omo hwe kwa so yie pa efiri so omo ena nipa nkwa ekura wo mo empedodo no a me kwa bantam o ena ama yantimi ankwa koduru ba bi ayekọ na droba ni papa nso ne de wakọ na wabeduru asumduem enu nti media futu sem kese pa be ma droba for se wobekọ akọ winsa no de akọ akotwi kai no se wobekọ akọ ya nyoma bi a ense emfata overtaking overspeed no adroba for nya hweye last days are dangerous sabre we no enipa tumi hwiri wo nkwa ya na awreho enkwa amanfo ahwere no ne fa dodo no a efira droba for no bi no ya o man hihye wo mu hiye eno nti no ebre no akatietia mesra droba for say last days are dangerous o mo hwe wo mu eye 05513131 05513131
0548 now 31 now 31 0548 now 31 now 31 na yen kon homa no so na omanfo enso ade sompa chede ayama bomo no ne last days are dangerous adoba for so enhwe won hu yi papa na nwoma enko kan hello 0551 now 31 now 31 0551 now 31 now 31 hello hello the people yeah also pizarro ni me do kikasu mate won ka dada police station that check good tango shop na also adaroma refa kwenye so na mentia chame botin a won kikasu boom sami wo tinka ya jumedie o tiebi dendende na also some pastor de ne dare na ko wori sira opanyi kafe o de jumai baaye tan se ne bin kala jumai fo tan sen ko nya sika na se de da ma samu aka no e ko beti da ye de o pe bia tan so fi baabi o bia juma na ne nsa akatra so amfro so na also e trafia wi shem so pastor de no tan se ye o wori afi ba ko ne ye de wani na so yo watiri e doya be na fi ana sabre mu no ana nyankopo be hwe na didi firi akiri ba nyame aboy ho ban na wai patie fi yes la bafo wo mu mai ho ban no mu kono bokoboko na droba ni ene de wako no be ofoso pizarro kinke su makao no okay hello baby afrefre udin katachi hello mbajo Oforisuo Aboagye ni e pajo okura no e fe lumba no lumba no se mo invest mu program no so ye fa number no ye be fa number no ne edi nkomo hwe ne number no ne ni nkomo e fa ne number no ne be di nkomo katachi adawroma adwobreo 0551 0551 0548 na 31 hello me kasa ntiti ni ye mesro lumba no o kasa nkire no penny ye be kasa ye be o kasa nkire lumba no wa protein and cream nyansa e che Ghana mp ya asem o free bedi akon bedi akon ka we ho hello baby afrefre udin katachi hello ma joso katachi baby afrefre udin me passe me sesi tanko no da braka yenti o katachi me sesi tanko no da braka mato kapa twe ho kakra me ni nkomo ya me da cho da ko de no ya na pese me se kan o de kata okay ya mo so go safety for so mo ka je yi ni tamo no be so o mo so mo hwe kwa so jojo mai adaba fo no okay most especially lines white no omo fan tutum na nyoma nye kama pa hello okay hello yeah una mo ne adwuma dase mi can come out of the shop taxi da ba giga na about ujina runabout no so pe obiri konfo anoche ne statue no esi ho pante wapaja ni tinu ahwe wiem wapaja ni tinu bi ahwe wiem bodua no ekura no bodua no zuko na sikadwa asantema sunsum no waso firi soro ekura no sikadwa no so waso firi soro asantema tiase ani opi de ni kan consumer asantema pia na me pa kwenya so pia me pa kwenya so pia asantema ya tu vo se tuju na me change na ke bi ja so bi so ale bora kisi bo so bi jeso kakatachi oni escafo bi de kasa baka so abeye na mo madu temperature ma ko duro le katro bia so sompa ke bia ni ta ba de no bi ko sa ke bia na ya adaba for bia no so mi tro ba for bia so ile metika yesu metika na nta yankwa o ina fo so nkwa na nkwa na wa de de kinska ta ko po to ba so shambe bi na no ke hello
Hello. Baby afrefre udim papa. Ojo, your shopping friend mine. Okay. And almost a more I have to the papa you. I don't know what I'm doing. And the crap answer down on my issue. Nah. Head to the nothing I should be on now. With the Tinako. Na You know, making a cancer advisors. So, Uncle point out maybe 2.8 a few trap there. And show me what. Na Sompa Bob. You know, Mobusion, making part a passing the bed. Maybe I do to find the bus. And then share my program. okay. And until last days are dangerous. And then last days are dangerous. I drop for what you chefa. Watchna last days are dangerous. Ebe to aso akosi se ye de afi dwumadi nyina ebeba na wiye. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Hello. Baby afrefre udin katechi. Your friend bank the casa free format passport. Yenti o. Mpacha metia on pioneer. Na no ye. Ne ho de ne papa papa. The nyame ene offer lupa. Yo father, me from na chawo. Ya jo so eburu. Hello. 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 Baby afrefre udin papa. But you like good the casa free ball. Yenti o. Oh, we dey make them as we put the dictatorship papa no process abu de me. Ye Na bedas. chira me nyame kan ho. Emi ma de nan tompon. Na nyame se mi catch up na say mo ma asem emko to for no football say. They are going to the casa free ball in Savannah region. They said no advertisement TV on for what they say advertisement in Ghana. But on the phone you want to for. The nyame shira for we are going to get the for. The mumra you ma the photo ko bia ti sa Ghana ha yeah ngaga be fa fa kada be kada be sa tikiri asa de so be te me fa ta me ti ya te ko mamre no mani na mu ti Ghana asa te manya ta me nyama asa te man ko so udi banka yen ni ho me ti mamre tri asa de fo ta mo ate me be dia sante line ko ko gudi ya me mo na be tri ya me come on ba No, okay, also free savannah, right? Ishira wupugu asante so no nya asem ketua. Enuti yemfa akwanya we so na yemfa inshira asante mawura. Krobi asante kotoko hene. Na asa tu otoso mienu King Solomon na papa we nimdie ni nyansa ekura no nya asem ketua. Enuti na brene branu bia no Yankopon ekoso ishira no se de beya Ghana be fa ne tampa efra so eye na asem o omo bibia di ye o mem ha o papa we nyame hira no akoniansa nyina eso hello baby afrefre odi mame Obozo ye ibata enna me nam de ni bla wono awa anofano no okay me ko sisi na me de bla wono no okay nyame hira hello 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 Hello. udi baby afrefre Hello. otemenka Hello. hello Hello. oh hello Hello. baby afrefre udi Your friend in Canada, me can't see him so. enkasa yenti o Sompa de any day. Last year, the sending 50 CD. This year, I'm sending 100 CD. Last year, I'm sending a bomb to say, the nation in front of 32. The bomb to say, we are demanding a plot. And the magic plot is 3 bedrooms also. okay Sompa de no, the Amphano. okay so patch the I want one near any century near no bi eno no eno ti ye befa akonya we so asante mampofobia omo be ye so patch de no nyame hire omo akoniansa nyina so na ye se nwoma na akoka Dr. Mensa eno ti ebe nkwankora ye befa so na kina ye kwa akwaje hello baby afrefre udin After come on, I'm going to
Anochi enti If I saw Wadaroma, but until of a lumber catano, would be a friend, of a lumber bubu program, daddy. Oh no, I didn't know what trade. The minister who speak away was my head. As the minister no friend, all questions there of a lumber and your bubu program. You will be a general and of a lumber. It would be a anything to Palumba, what in a second or Sally, I said, Sally, a canity of Palumba. okay mesre se wo hwa obi ani wa wapa afutuo ani atenatene ho eno nti no sabia ku sabia nyaado de wotwa sa no duru ba bia onim se na chi achia eno nti se bibi koso na se obi frɛ na otena yesre mu amomentene eye tititia se atemidi ankoba mu a enka bia ka nipa kro omfrɛ enkasa eno nti momiensu atenatene na obi ani ho wapa atenatene ene afutuo ho ye hallmark kese pa se betu nipa fo eno nti yeso ye mpa ho se bibi atochewa ekwa bi so a mo so mo betumi afrɛ na motu yefo ne kwan so a eno nti ye ne obeye adwene ewo koni ansa nyina so omanfo bi aba beye aye omo abeye aye omo so mpa akyede no omo so ese buku ne maset ene ebusu omo de aba no anya asem ketwa enkoda nyanka beko sukuo no mo betwro buku mu na mathematical set so eka ho eno nti no wose da bi esansa aboa sansa fa de a wode kyire nti no ene me de me so me ne me yire ewo no ya yeso ye de bekire na omanfo hu se yenso ye ba ye no ya ba ababa bebe ye bi enya asem ketwa safo wo ho a emse camera no ni nyina to dem ebeboa ni nyina to dem ebeboa ebusu ose nkoda nyanka eduru ba bia do mo betwuru mu ya asem abrante no ne yire ne baaye omo ayade papa na me no omo twetwe nkomo no omo so omo mfa so mpa Asem Mpe Nipa ni agro ene se omo firi adwuma mkofi a Sompa Asem Mpe Nipa na sa asem bi eba na dapro so na yetu ni sere ni abasa se koma wo ba no de ne dan de bema na wu fi ho ena sa na omo de etifi ho eno nti no omo kutie adwuma die no a mekura ka me mpa ebo no se ne bema wo be ne asem to no kese pa na oba no nya bema no sa ena omo de etifi ho oma ya de pa buku so ye de pen ni twuru mu ene pen so ka ho mathematical set enso eka ho a omo se yemfa nkoma nkoda nyankai na eduru ba bia ye pam wo mu no ye pam wo mu busu no ya na awreho na sikafo ma so etwro eno ti ye besere se safo betwa dem ha nyina na presentation yenye na yento edwumadie so ye yo tentetu ba fo ba bone ntaba mu ye nam soro yesai enam fom we ne Sompa Asem Mpe Nipa we na santmaji atum we na wiasema nyina se eye ye ko na ye de akoyanim efe papa na ye de sisi suro ero so ye sharpener efe ene mathematical set ye eraser na pencil ka ho pencil ka ho koda betwro ya mishira you know oyire no no ho kada che bibia boko ya udinde say Medindi Musa die ntina ba nwumre nwumre de boko osio ajade bia no eri station ani ahaya na de bia yetie na yo fi bia se ne de bia mo bodawro se Sompa kyede no afena me so Nyankopon ahye ne ho ani monyama ja me so me pem abraboni na me se no afi we de ne me so me keka me ho kakra kita me no me ne me ho kanin eni aka bom eni se me so ba be de sefata ya mishra pa na so na wo ye adwuma be me tunton Jesus Sports ho ne ma Central Market o store din de say Musa Wenga Sports una ya Ricardo keka ma asem no mia wunie mia make it ya mete ya mishra pa enti nyoma be na de bae you can say me the books 400 pieces okay back 400 and I'm the mathematical set and so no 60 pieces and a pen on me the food box and so ne buy and
sharpener no so no what you say we mo bear 20 pieces but me to no a box a 2-pack and a pen say ne be ya ja me nua mo keto ya o mo so no o mo ni awofo no o mo benya bi and also ye the eraser a full book and then we no so ye bag a bia so mo che books na mo be ye packing no agum na ja aye complicated na den so aye fe because nimdie wo tirim no bia no obetimi watwe ho manso debi but ebia kakra bi ekita we de obetimi watwe ho manso wo ka akura na se dan ana efie kura wasi kura no wo yire kura wa no obetimi watwe ho manso but de wo tirim de obia ntino ho ntwuma wa se me atwema adwena akosi so one school of thought in the kan here or say you can inherit a property but you can never inherit knowledge. Sure. One school of thought to be a kind, and I'm can book be amana kama Asem Mpe. Etika papa ye lawyer ka owu aka kwa tititi no. So nyame anye ne sa. Mame memo akwaba. Behind every successful man there is a woman. Duru baby na say nyoma bi betumi akoyi a oba ne kra betumi aka say mi wura yemfa busu no bi nko anade ne yemfa nko. Eno ntino duru baby akwakoyi na ma nhira o. Manshira for na ko pebesia won ho na ko na ire wo ho na one na ire ni wura dem na oba na ode ma wa da na ire ase wan fa ma nso da na ire ase enkomo bi akoso kama ba enti oba hajia no oguni ma ya fisa no mame udi nyina ye sei acha mi di Latifa na mada na mwafa jesi ama na bukura mu de be wacha bi baba fo so ade ba kwa ha me pa ne se opani wadaro mo ba ka Sompa many player me wa ha pa the boy abi many player me wa ha na jesi ho asem ye me den ne butu se si afefufu ma ye babo match ye babo gala na omunnya ni dame so okay o course sports one ma o do busa apostle ehefo ni de da so o no for so na ya department o one na ho den wo tu ni bobo che me mini striker for so don't do that lumba kwesi ada bi okobobo kwesi na me from ya na da akonwam ono akwenta maso adanko maso de no ye adanko maso de no peje bijasa itimi so adaroma bomoden a because money da so de me na me ho nya fe wa na me nya jeshi ngo na ye kwa munwa keto adaroma Ricardo mo de ono de oba ha bia mo sports for no muni bobo o mo ano na de kwaku adanu e kobobo se o se metwen ba akutwi wure mo no mtwa me kai se mnya party o mtwa wo sa che no so munya ball no mo passa mo dabi men passa ma me sa no abre no abre fi na menya me yi mafiri o man na dawro ma mete se o se munyu ofo so se mo ti de o man na ka no fa brewu player there Asem Mpe Nipa there ye ni bobo pa ya high social science ba ha de lumba no ko tin no pa na mi hu no bobo da dabi ono no go no unse go unse wa go kwanta bisa de wasasa wano no why kwanta bisa so ni bobo ni ye hwe onan me so kwanta bisa this is the ambulance bisi wo bajopi kwanta bisa so ni bobo no boss e mo abusa no entontom ko bobo anu akobo says mo che passes mo hwe asem so bitimi si o oh I we are so do another one ebi nwo anti o mane ka do be ka bia maame ye beda wase free say idea we no oba na de bae ma duadua mu oba na de bae na we ya so mo Asem Mpe Nipa no se ne ne ye be ka oba asem na se etia oba no bebiri a na be ma no som yes we wini na yiri ofie sa na omde ofie ho papa nya sa na mo kan no sa yo ofie sa ti mo wa wini be say mi de ma wini bebele na say obi kofa obi yire no o te ho asem eno de oso osio Adam be kan asem na Adam tin say Adam de tin say we de na mama no fa mama no ye di nkunim no na say me ho ayeden ne e kire die ne bi so ba so e be wuri die ne kire o ene ye be yire say ne e kire die ne
e koti oba so de ne oni be wu fio ese Sompa program na o tebi de bia do so mu ya mu tebi de mu hosa okay ye TV men sesa no mesesa no na me hwebo no wie ya ne se wono so no de no wonya sesa no pe oh na me de ma fa no ba fi afa no fi sa no de bi o tie okay katachi e beda mo ase agroye de no na de sa kwantufuo mo ya de pa nyame hira mo botaye ntia mo de nwuma ba yi emi ogidie kese okrupu twede ampomu se ebebam sa ama mo wate na mo de adanse die kese pa ebeba afidie so na ahya foforo bi enkran wate ma se noki mo nche nipa ba ko mienu miensa bi mo mo so baba ja me da masese mo agi me feso mi chia motifo chia mansofo mi fe manso de bia mo kwa no mo ma ye ohode sio uflor mudiri harmo o ba isa we boko haram de ni bi no tu be duru bant manes wa pensu bi adware maybe mi investigation ho na obi e kwa no afa ntoma o ba yesi nyakopon cha de even Sunday kura me kwa ye bi o manso kwanta so far kwan de o mo ye de na contractor for no mo bo mo modin mu because omo ye kwan no mo sanso eguso ayesa abi furu aba no ye ofiri Oforisuo na ye de awaye bi a menim se obi a pejesi bi a menim na chi kwan na so to jesi a je kroma pa de ka jesi pa de a media me sisi ano Central Market na me tunton jesi football boots footballs ade fa ball ho bia na sports ho bia no so what chichire obi a bia na metima deliver him no with trust what so store need to say Musaringa Sports Musaringa Sports Shinga bia ade bia me kado ni maso ye nti no de and I me born so dey born for me chef 41 open mate mame obachi nipa mienu miensa bi ede ya oso wa yonkofo bi o Pacha me chia me kunu ninyo ne namba yi awade ye mami no ye na you green gwagwai okunya na ohwe na nim hayi see enam do asen kwan abo abaso ate abo ya de wate ma me to wate akwa wa fe no wase me chia mi do pa no wate wonche akwa wo fe no mo wa ya de o da bi ma me ya surprise me odo a enyo do pa no ma me dia wa ba wanu wase me chia mi kunu na okunu so na to sen Oforisuo na nim se o bible a Oforisuo so bible a o kaso o kwa na ma me wa ba na otu kwan na o se cross Radhe mani masisi. Radhe mani masisi. Yetio. Why the pa mo? Pacha me chia Oforisuo. Muni na me chia mo. Na me chia mase. Mo. Me chia muni na muni na mo. Omo manso. Oforisuo kwa ni kwazo chia na san ka chia wa san san. Odem bia ne din ko no timbo ana ye bra ado boduku na asem no asem no ba prempren bia nansen mo kan asem kotia mema no nansen mo kan asem ya yesi lady na kwako di se Saudi ye wo ho ye beka ho asem se dia enti meti dem ameya na na se bema no oba no ko pa ja bema no me guso am kan so we ne se dabidara bi eti eto ye kan na we so de be pse me dia so am se na se me nya backing every lumba hono no first message na so wani eni ono wiase na oba ne ye wo no beto bema no ka oba ne beja no we dey nanka se ne lumba kan na kwantu aye kwa ya nkra na kana cafe no na ono a wo frɛ na obi a me no wo da sole o ko ba bi wanti mi ankra wa ko duru ho afi de abraba akɔ cafe wa wi na wo frɛ me se Bani okay Musaringa ye beda mo ase papa enkura no so da na ase moya de papa moya de so pa cha de da mo ase ye beda mo ase kama pa okay ye yo tetetu ye bebo ye ntaba mu ye nam soro ye sai enam fom enya asem ketu akora ye go computer so dwedie embasisia bro
nyadru obiemu eba ne sei ya enyanka ne erisi na ya rehose Bible say the ohunu mobroni mobon but ya fam awrade enu nti na Tara One Media wow Sompa kumasi Sompa sunyane Sompa nkransa afie bia ye de Sompa che ebrem na yenko aye ntumi esan se baakofo nsa entimi nkate awrade ye to hu afre obi bia se Sompa ache 2024 eba so live December bosome nida etos dunkrum eye daya wada ye bebo dwatrada ewo Sompa kumasi swame enrom hotel opposite heya na fei ekunafo no dia mode bedom ye dia mawo ne sainti wo ntoma wo emu wo anwa wo betimi dia brain ewo Sompa kumasi swame wo sunyane so wo betimi dia akosompa sunyane night market ho enkransa so wo betimi dia akosompa nkransa Ghana Commercial Bank building no mu ho na se wo krasika na wo pesa wo de bedi dwumadie ibia number wo de sika ne beto so 0598559802 0598559802 Edia beba ne Blessed Foster ana Tara One Media Sompa fa de amoye onyanko ko fi so mu so ko paso efi se de amoye ye je se bi si ja se de fa so fi frafrafo enyanka emubronfo omo mu ni bie chane kura se omo mu ni bie mu yo ni bie bi fe mu dia fa and so mo de afema mana so everybody won sira mu Bible si bi ohun frafo mu everybody be sira se mo hu frafo mu everybody sira mu anu anu mo kese papa mi so be mo kese pa fa wo se dwumadie mu na propose prempa obo aduponko mu onyame anadoye doso wo de beye bambo ama woni wabusua Sompa achede 2024 enyanka ene ekrafo ne so omo bedidi Abode ade sinema ma mu tutu no oba mi ntini kura so wa ayo senior me ade adanke ba product ayama me ti de bia me na ma no mu no chef danke ba product we dank extra we wonu ma wa ho tutu ni nyina ebeja senior na me sisi ni nso e me sisi o ene o no problem there senior o see dank proke okay so wonu dank proke a okay sisi ya we ni nyina ebeja sa we de nyame shira mo njo ba ke friend danke ba tonic wonu ma duro minum pa na se na mtumi ndidi na na mtumi ndanso menye bi no no o chale me taibo pa sa sia dan fight okay na so koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amoja nko na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntana se na so me sia dan fight okay aboa me pa yini na fi ma yeti ma dem ho ti e fifi ti asate tele boy ya go Enre oba pemfo oba o ma akwara nufo ni akwara woni mfie dumienu entumi numbi wobenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen ewo 0244017556 ana 0266593330 FDA adjebedie nkratoi atu. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. December to remember. Masidani Erade Masidani. We annual Thanksgiving Liberty Conference. Omayini ya wedu watch. Eyebre. Onyame namne so eye anwodini bebre. Otun is that the fresh food for thought adishye nyina. Any wumpa onyame namne nkyerɛkyerɛ so. Aye bibiama was say. We eye yasida etwatso. Liberty Conference December day.
ebeye fanta bruta yasɛm a yɛkasa ho no yɛyi firi David nnwom ɔha ɛne nson enchichemu ba yɛnyina yɛkurukyerɛ yɛaseda ne de akɔma okyerede ampɔn kwamba sɛ yɛadɔm ɛwɔ Jubilee Park December bosome ne da ɛto so aduonu baako ɛyɛ memene da anɔpa no nsia pɛpɛpɛpɛpɛ yɛadwomtofoɔ nie yɛ maame Esther Nyameche Moses Oke Minister Kwaku Jesi Mama Esther Minister Kwame Jedu the resident worshiper na saa da no yɛbɛyi wɔ nyame aya mɔsoro ne abɛfia asase medɔfo wote fie yɛde Liberty Conference when the twatoɔ ɛwɔ afie yi mu na hyɛ onyame nam na yɛ yesu wɔbɛkye wɔ bronsa wɔbɛboro no ama ne de ne nkuku ne ne nkaka akɔtena dabraka wɔbɛtena wɔntumi ntua ne ka ɛde n'ani akyerɛ mu wɔtutu ka na onyame ɔyɛ yɛkatuafoɔ no ɔnam saa akwanya yi so bɛtua yɛ ho aka nyinaa na hyɛ ne nso sɛ wɔyɛ communion wine any breaking of bread direction Liberty Conference December edition oh glory hallelujah. Okay, yakwa yanim na yanim a yɛkɔ no ten ɛna yɛhwɛ sɛ wɔmanfoɔ ɛbɛkae a ɛbɛyɛ na wɔtwe emienu ɛna ababaawa bi a wɔfiri mpataseɛ anomangye na asɛm a ɔbɛka yɛ nyinaa ne sɛ ɔne abranteɛ bi a ɔyɛ adwuma wɔ kasapreko na wɔne no ɛfa afuro na fufa na wɔfa yɛ nimu nyinaa no bɛman atumi ɛne ne bɛda a ne 9 months ana ne bosome nkurumkura no aka bɛ na mienu ama na kwa awo so no bɛman ne bɛdae ɛne awo ne mu nsɛnsɛm ɛne mu sikasɛm deɛ abrɛho paase de ababa wan bɛka no na deɛ bɛ ne kosi yɛ deɛ ne si wɔ sɛkyerɛ gyamase ama atwene ana ekoduru baabi a yesikasɛm kɔ atwe ma abrante no so nyɛ sɛ woni bio ye koyi ababa wan afiri maternity abra wawo no kora no na ase ɛyɛ ɔbaa ne maame ne kɔbɔ obosia wɔ amalia hɔ na aduane omu bedie kora nso ayɛ asɛm ɛma ababa wan adwuma wɔ yɛ ne dwetire nyinaa kora ahye ɔde wuros adwum awo ahwenim when ababa wan answer it was debut ɛne ma menkɔ na mefa asɛm nkɔgye Oforisuo ne na pamfo na asɛm de abrɛho na asefem sa brante bɛda so pampampan na resource bɛba resource no yɛ de nyinsan ɛne awo na brante ekobie na no a wɔse ababa wan no anwuma bi a wɔyɛ ne mantem hɔ ne memma bi de dai mire bi ɔkɔbɔ ababa wan de prum na bemma bi hyɛ hɔ ntino enyim no a onyim ye na ode wo ye no enyi wo no a nto be ye DNA ampani nnuane ampa abrantie ema ye koye DNA resource na ba na resource na akwakokoba no ye nim ho maache di omo de Sunday ye kura ewo phone so kura code da so amo eboy ahonoba se DNA no atumi asifom anyame ya adoma wo kyena ebekenka DNA no enonti sabre no hwan na ebedi nkunim na hwan na ebedi ntwo wo kyena da na no kura ebesi fom akontompo anim agu ase kyena saya baba wa no na akodi abɛhyɛ abrante no a wo kyena yebehu ababa wa ne suban saya abrante no so ono a mogya ekonye moba no na woyɛ na adwene sɛ wɔtwe daawre ɛwɔ nyinsan no ho a wo kyena oyu besi gwansa besi ebehu do wi aberewa nkuruma ɛwɔ anomanye mpatase hɔ ɛyɛ asɛm o wɔkyena asɛm besi o ɔno asamwa ababa wa no ɔde na asɛm bɛdae no DNA no abedu nya asɛm keto nyame ya dom a ya ma me hwɛ adwumaku no mo yɛ DNA no din no ɛyɛ die bedia blueprint blueprint omukura no se omufefa test no a omumfa mfidi mu Ghana ha anu ti no omu credibility no ewo soro pa radio akese a ewo kumase menka ne sa blueprint na yom DNA ma wo mo ho na Sompa Asem Mpe Nipa yeso ye koye de omnasamwa wo kyena entuma no bepa ntuma no bepa be man se nko edini onu ase na oba no so ebusa no se ha me se mo koye nti wenya ye ne effort
ye de atentre na ye pe Oforisuo kro bi awo mu a enwum bi abese wo maame ba ko o papa bebre na Asem Mpe ni sa nwum ne ye bose ya bo na ma no oho no mo jesu o papa bi no ma jesu o papa bebre awani aje ni padde ti ama aye terms o papa bebre ti ama ni pe bi ya de a ohun de wo se nanso oba ne se me se menum ena ede wo na wonyem me be man say hwe me ma dwenya me kan because emre bi kwa me hye dem okra me no hye de obi bebo opon no onu so nyina so no ye hwe ye twen ena Oforisuo me ka sa asem wi o yo ba o ye be ma o ya de be very careful because one and then me man bi a ye pe bi ya dada ena enso afan say man no so pese o mo so biti yen nti ade bi ani pa o ye bia no eso hwe yi sa din ne ye panipa ne ye ne enwa be ma bi bia no odate wona sa de we kofa ba ya ma ye nyina ne ye ni ada wo kwa bi so to yo ba wo ye be ma utu anamo obu no obi tu anamo be very careful ye nwa be ma no anamo no watu so opeso ohwem no ye ne ya adwen ye nwa ba no so bodo no so nya ese mu nko ohwem no enso ne ya ha ye nwa de mu ha ye hwehwe de ne mu ha emmom Mr. Ghana ban do watwa mu ko se de waba fufure papa president mama adesredia Asem Mpe Nipa ne Sompa yes friend say din no o man nyefo emra fom 1 million tetisika no Oforisuo baboa ka Asem be sikurimu onim se ade bia wo ye bia wadwen nya ofan no ntanhwe ade bia wo hwe especially wo hwe sakura bia se wo ba na ye safo bia be bi wawo na me de kwa de medwene wa menti ade ede na nyanse waje ento papa za asafo wo baba ko na obi ababy na wo pa che sei on to Oforisuo mama kwa kuma me kan okra bichiro Ghana ha no amafo do do first born nyo Oforisuo asem na wo ken Asem kasi o be see papa bi ne ma doso na papa ne ma na omo doso no na edura no pase na papa no mo nyina na dawo na nkwara ne mfiri wa mada nti se du tama ade a chena nkwara na so mo so na papa no tintim casually tintim de bedu no so say asia so ono nkwa ne bro different yo wani ma wonse menye moja no ono nkwa na ye different na so amememfe asantefo gidi ese nya hwe samafo se ompe dodo ne nte se ne atal de me pasa me kan nyina ne se Oforisuo di ne no se bafo a obi adwen ba ne fan Oforisuo ni obi hwe ne ba enso o mimi obi hwe ne ba o mimi sa akola ide o hwe ne nsansoa o hwe na nima o hwe na busuam o hwe na chiwe na nimu a akoda ebi firi abusuam akora bi o ye stubborn ebi ne abusuam na so ye stubborn eno ekoba sa awofo no ma me papafo no mu bebrempe o ma de aye dada na ekoba ne se ye Oforisuo ubo no de amememfe na ewe sansu ne enwa ma no so bi o woni mpefe se nyinsen wei wona nim bebia nyinsen firi eno de bai kofi kwa mu don so de abehye bema enu nti no first no Nyankopɔ kwa na ya adom first sa no ma we nya de ne yetu kwan fa play ko South Africa ene de nyame adom ebi wa ha etu konya obi wa kwa no ni island fo na se South Africa fo no links obi so ye bi wa ha ya na se ya nya bi wa ya no be kai aye sinti amo kesi nti Oforisuo ade we ade aye de ba nipa kokko wo kira owi obesi na wansa si ye ho de ori abwa nkruma nti Oforisuo ye ntete ho nko ba bia ye de yenim de ewom o kira ene ebehwe that's all we kotoko ne has wo maame ba ko papa bebre mo yenko blueprint for no an ba be kenka ye nti ekina de anumanye patase ho beto din de ko fa mfidie mu nya ya ko fa mfidie mu maame tia Oforisuo bema bema bi wo ho a owo a Mpe ne ba hwe dada nti se ebia na ono wo ho na bema bi ebe fashe ba ko bi be fra wa na dwo bia na ode no aye nyina so na Oforisuo bema bi wo nso so a na ode ye nyina so e na bia ne nyina so no so yampa ko se ma ye nye ebe adwama ma Oforisuo bema ye smart very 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 smart I'm telling you Emma do na ho ne bema ene da sorry da bia nso no me ka kire obekwa akobo adwama da bia da openso no enya ade abema ne bi hu o ye very smart cause okodwom cloth mi bu careful no akowia no ato aso aba obeba sisi adan ya o na maame no krampo me kwa ma nkoto no ni ade
enti bema na betimi aba se na adwemu aye na kesene no ofo so bema who knows e betimi aye sampa oba ni twafa nchen na oba bi nso ofo so bema mi ankasa mi nimpefe se sanyi se we se die e wo mu se me ne mema ba mienu na da ye nso ye se oba wonyim na onim ni kunu because of relation time no anase bla ye fanyi se no ofo so bema me kwa wo ho anase me ne mi kunu na na ye bo anete na se bia minim se me na da but satan me ndru me ovulation period my menstruate here within that days na ansa na mabesi me ovulation period ni mo no me ne bia ono ne dae en ovulation period ne so no me ne mpena bi ko dae a ofo so bema nyin se ba na adwe be ne se sabusu me we dia me ne me yere ayi yebu asia ma dente no ene ye mea but na enye ono a enti ye ne ma pinti na ma ne bi wo adwama mo ye very smart wom ye ne be ma ne to okra betimi abo adwama wo nanim so wo hu I'm telling you enti de be ma ne ye ne de ofo so be ma kwan bi so no me ne ya adwen so okoye de ne no so pe ene ade betimi ama ne tiri mo ye ne fine me wo hwe ne ba na wa hwe no na oba no so no ne de aso no okọ ne ba bi no okọ ne ba bi wa boka klampo no betimi aka so oje na ade enti be ma no wo kasa pleko no wo chenya me ya admo omla mesisa ankoye na wa bo ba no ho akra no ho kasa den obetimi aka cha me ya je ama no because onya ne ba no ama na sisi no se ne ba so de ofo so be ma emwa bi wo ho betimi de abo ama na hwe akra na ne ya hwe no se ye ntimi muwa no so na se bia kwan ya befa so obehwe na ade no ne ya je ama no no wa hwe na ade enti eye ne ama mienu we se bibia timi se who knows tomorrow ochira wan anim de betimi ese wo munte no anything is possible for so bema ye ntwa mu ochira da Nyankopon fa no me ode dum ye ne a ye be hu de susu ade bode hu be kwa akofa me da ase what it is possible ya ba it is possible bibia is possible oh with God all things are possible it's about what reshemu say bibia be ko ye de amana I'm telling you bema no so what reshemu say bibia ko ye de amana bema na kukoduru na no odene yes bema no say debi be ye DNA na nim say last month me ntwa wa no enipa mienu papa panyimo ye mayi alahaji wase mame ye bo Asem Mpe Nipa from besa mo boa me na me ya me ba no ba ko DNA ala me se adan a wase se no fofo ni ema no nesi na ni so ya hyehye ni twi ni mo na ho no se da bi wo hwa akwala no ane na ni yo ye bi na busu nyina mu akini wo mu a wo hu obi akwada ne se no ana me se ne maame no o se da bi ne maame no na ojini didi e bata kwara we nko anu nti ye manam se omwa ne ho na omna na ne bo nye de ba kon so freye enso santi omuso omo ye nti this year de nyame ya adoma me fi se next year no ye be de ne mo na e betimi abo amankula ne hwe no so atimi akoye no okay the next is uncle agwebi wa nene yese kusie Jesus we so kusie ya wa palisa yeni nyara chese nyoba ele kusie onya boje nu opie ho wa eli so krak yes alo tie ba bibi na di na pie de to bi wa brabo metimisi obi wo so abortion praise ya num gu ni so nti nyina otimi titim bedura o ye hozra boy no aba aha nti ya mo mfa kwakuda sa akoda ya omotwe ne ho manso ye ko edie nei according to omo maame no no ane kan na asemo wonu madu be 3 times akoda na ma te so no wa mi so ba be hwe ase waje tablet ni kura wodi be dia dance ndi omo sa no mba omo ye bibie ho ba wo ye nhyira ba ya ni America ne se be nipa boni o nipa boni e china Asem besi na ye china ne ye be kanti me reserve me comment no na ma kan chire obi oti Asem besi chire o china se bubo oba ana ebubo be ma nipa kure be bu abo no me hunu kwan be fa so apie free dem akọ but watch bo mama ne ya to me hunu kwan ko ebubo oba untim ne be ma metena se wi ase unim so na bo akọ ma na be ye bibia ti sei ekobube be ma untim ko de obi baba so mupa na akora ba ye wo so hwe no mo no so fili so kompana twe bi na o mema na ni nya ne ya sei ti da chena ne de be bia betia fa bia no nipa kro so le ye be ye de ne mvangongon ne ho be fo ba okay echina Asem besi enti echina DNA na si fom a o china ye be kenkai emunyo me beba nyina no enkunimdi ebe ye kopotwe di ampon obi abere pa wase ye bo nipa kro na onye no wa bere the be ma no so oba no omunyina bere wase ye bo shire cause say your ba no be di nkunimu a enim guase apepa say be ma no so be di nkunimu a na chese wo no opeso oboka hunu no so de eya say entimi mpai kaswati chief producer say epaya
Ghana court nko na case payo we die ne we die mpai de kopai Yankoni ne kitima Herbal Center enko twetwe nkomo ama me ne wan say yade enipa benya so na ye yade kuro ya enu papa obetumi anoma ye bibiduro kitima Herbal Center ena sabre otumi de enu papa medical catch wiase man nyina se me ankasa papa metumi de menses mebo edine ho adanse a eya dance trodo na maami bi ofiri boase baye ani kidney ho atechema na sister no na ne honam nyina honhono satam kwa na katacho be matiase ne honam nyina honhono papa yi baye ene ne din komo se mema na duru na menye ne hwe na ne hoto no a ode na ase aba na watwemienu pepepepe sister no bakura ne hu no na kira sem so de asem foforo kitima memo akwaba panipa bibia bokọ de ama me ne wan say yade enipa benya so a na yade kuru ya na uko kitima Herbal Center so a abibiduru krojen na oditu yade ase kitima matiefo ti kitima Herbal Center de enya bompa ye wiese ya kire wiase nyina se ye kitima Herbal Center ye na yade gonorrhea ana baba so kenere no aba wiase ana sa aba Ghana ha ye saka kire Ghana fo nyina se aduro na yade aba no ebi ni Ghana ha na aduro no so yade aba kitima Herbal Center nkoa na obete sa ansam fufuri afiri omo asoye ante sa Ghana ha ba bia no ha sa nkomo aye no obedi wate bia afiri omo anumu da adentra kitima Herbal Center ye ne aba ne abeka kire o se sa gonorrhea no ana se sa syphilis no yade wo kitima Herbal Center nkoa na abeka kire o se sa gonorrhea yare no chese enye yare a eye doctor yare ana se doctor bitum treat amana ko kitima Herbal Center nkoa na abeka kire o se sa gonorrhea yare no eye moa enti kitima Herbal Center nkoa na bitum ma oduru amwa no moduru no amana kumu moa na free wo widi mu ana wo yem ho ana ama onipadua mu abrawo nipadua no wote ase aje se kitima Herbal Center na benya sanse mu nyina ho aje anti ne yaka kiro se yare na de wo efise ye wa abofra bi wo ho no ma ye de yare na wo no na wo ya ba ya na susu no wone be man shiada na susu bo hu no na se ebo nkan sebe na rushing gu no sebe na chese infection no ma ekoso wo ho no aye bebre obekọ hospital ni aka kire say infection aje say ayawum na sa akoda no nya free adentra afise ne ma me ne papa no omonya sa yale no omonya anu oduru ana omode awota akura Dr. Mpempi no ya na omanfo bi eta aka say enem san yade no ege say wonne udi ahyiam nko a etisa me pa cho ntisa no ma bebre ne ye be kan ba besi so enti kitima Herbal Center na ama yate ase say sanso na oba bema ya wo no nanso so ono no le bema epie ye no ayakituwa bi ontimi ne bem oba nshi ada e wa asase so ontimi ne oba nshi ada o e wa asase so wa bo ne brasisi ne dai aye ne bibia wo ne japade but oba pa ontimi ne bi nshi awa asase so adentra ne bema epie ye no ayakituwa bi sanso ne ye ka kiro se de ne bema epie kase no so no ne de ye low spend count na sa low spend count no ne ye ka kiro se one oba hia na sa da nyankopon be ka sa wo no ana se yefunu no entomo no enam sesa ya le niti no enipa na kwa no eba no ni nyina tumi hia etitomu ana akura na free yefunu mu na yefunu na sei na de be ye nso ne ye ka kire o se eno no obewu akura no eye sentence bebre na abehu akura no ho ebi be ye nsuo ba ebi si o ye bosom ba ebi nso obewu akura no na chese na adwen mu odi mfie be aduanan nso so obehwe na adwen mu no o chese obi a odi mfie be enum obi o hono ma de ehu kura ne se ye de be wo sa akura no ye be wo na to asase so no na enam sa ya lenti no ne yam anase ne yam no ma na amfo yi akura ni nyini se de kura na obewu ane ka kire se ye frɛ na abamawu anya kitima Herbal Center wonte sa no ma we bi da eno na wo be ma wan hwe na se wo be ka se ane te sa wo be ko treat hospital ana maka kire se enye doctor bia ne ho obetime treat gonorrhea ama sa amoa no obetime kumba akokura edu be treat awie no ye wo black group bi o ho no ma wo treat abia se mfie miensa wo beti se e bia yale no kura ne o widi no but still ana yale ne da wo ho
ɛno na wanhwe ya obeturo baabi no obehu sɛ na abɛma mogye opepepepe obɛhwɛ no na abɛma no nyina hi aka ketewa bi mre bia meka kyerɛ sɛ yare ekum obɛma bɛma ɛyɛ gonoria bɛma de eku no yɛ gonoria fi sɛ ɛmoa no betuma didi wo bɛma ni ma bɛma na wu kura na saa yare no kura saa ba so a kyerɛ sɛ wo na watenka kura yira obia no ha yare no ba no so a wɔte sɛ ne kondo bibi kura enti ubehu ano na bɛma na ketewa bi no ɛhɔ na ɔhwɛ obi tu ɔbɛka kyerɛ sɛ bra no mfa hama bi fa ho ana mfa ne nsa fa ho na bɛyɛ kɛse ipa kyɛ wo boa ɛne na meka kyerɛ sɛ saa yare no wo mu no wode ne ketewa saa na ɛkɔyɛ no wobɛsa de aba na obi ani madanse a wo yire a wode firi n'anim kɔyɛ no ɔna bɛdi madanse ketewa na de bae ɛno na meka kyerɛ sɛ wɔnhwɛ yi a ɛmoa no ɛnam sɛ wo triti wo mu na omo ntimi nguni nti no ombe wurawura widie mu bebre na omo mu betime wura akoduru kotodwe obekọ hospital no ye beka kyerɛ sɛ nkotodwe na awe ama na kanka sɛ o utiranye ya obesa duru nya ase na hɔ no ba akoto nkotua na agu na wanhwe ya wote wona ho nam hyesew ano de na kyerɛ sɛ safi asɔfo atrofo anase adifu anase enipa bi o mo keka ho no de na o mo anya ho wanhwe abekira bosom so because said ho hyesew no obeka sɛ obi kra na atu abodua anase obi na atu odu aso egonori amoa na sentence na yosa wanhwe ya wo sempaboa wo nan so sempaboa no obekwa sempaboa kra nhyew opa wo de bekwa ha ne ba bia sɛ mo ani firi widie no mu a saa wo na wo hu ni saa na enko da na de ba ko ehu kra ne sɛ gonori no sɛ onante ba wo yam obeduru wo yafunu mu ha no ma me pacho odi yale hudu bebre na me pacho wati se yaka kyerɛ sɛ infection ekum nipa da na susu mre bia no nsa na infection be kum nipa no ye beka kyerɛ sɛ oxa na sɛ Tasford because enya ko obeduru ye mo na betena wo ye mo sɛ pɛ wanhwe ya obetima ma wo ye ma yekuro na saa abo na obetena ye mo na sɛ unya saa ye fun ya de na me pacho odi beku wum enya kitima heba center na abehu na ama na tima mo odura ma saa mo na wu a besi be bia no akwa obenya yaresa na doctor bia nso ni ho abekwa obetima kum mo wana ma ye fie ma ne tudwa agye se kitima heba center ye ma no ye de tudwa ay 0246 91 47 17 0539 70 68 81 eti me pa chaw yes subiem 0246 70 me pa chaw 0246 91 47 17 and 0539 70 68 81 I don't take it man ne mano na ego TV screen no so no or for sharing so na frekiti ma na emwa bi ode be ma no ontumi famwa no ntu o yade na se emfama Dr. Yintio eti e ka kiro se sa yare no se nya beto yam a me pa chaw obetima ama oyam ayekuro na ekuro na be ye oyam no ana se ebe ye o yefun yade no ebetima fa ho ta be pio mu mo ahwe be ka kiro se cancer ana se oxa na ye o ebe mu anum osaduro obenu mo osaduro ne cancer duro na masa obe pa ba aso na ye sa sentence na le ha obetima fa wo sa dia ba be wura wutirim wahwe abekọ doctor ne beka chon se wani na ha wo no glaucoma me pa cha o de ma doctor no ba bia glaucoma no wo bia no wutiri na nkasa kra ni nsu etimi ba begiram me pa cha sa infection no etimi mo nipa dasani adwene timi sei na so no wonti ne ba bia da age se wa ba kitima ha ba center ene wati sa no ma we nyina me pa cha sa infection sem aye ken enye no nko na yesa ho yale o na de infection ye e wo wiase no me pa cha enye no bi na ya na woti no senya tikima heba center ene e baba be kire sa no ma wi mu a me pa cha heba bia no abati sa no ma bia na sa asemu bi e wo na pa wa so e wo Ghana ha na sa bibire mu ada na me ka kire se ena sa fashion nti no ama bebre ya na sa ma bebre twa wo bebe bi wo ho no tima wo be se ba ko na mienu but wo be hia be ma oba ofro no obo nta no ntimi ngo biem infection nti ama be ma oba pa ye yi na wo de nyina fi infection chese ba se wo ba treat ade ba ko ehu kura ma oba ne se ensa na be treat sa infection no obo nsa wo treat na
emoa no entimi nguni nti no emfa emoa no bi betima akodi wiyam na bia bedi out na bo se ensa na mfa no be ye osa no so no afi na utupu no na no nyina be ye den wo ne obe makura be hia no bo se nsuo no kura ntimi nko wo ho no ma bo se be ayi emoa no wo akire a mo pem pa wo wa yase ipacho wan hwa de ben nanti ba bia se wa marketing ma heba center na ya ma oduro ama nkum sa ama na mfi ho no ma ipacho ubedi nkuguo pa ntimi sraw se wa wo hu sa sentence we bo hu se be ma bi wa ne be ma mtimi ye kuro pa bra ontimi kura na oba mfa nhia be ma bi wo ho no ma ne be ma no me pacho emoja nyina one oba hia pe bo se na emoja nyina efi mu ba be ma bi wo ho no ma me pacho wo hu se ne be ma no chese anu chese ye kase ye kan adensem bebre ana se aden sentence bebre na ye beka na ye ka ne sanya no nko an yetimi ye sa na me ka kiro se sa na o ma mienu ya ye bodin se sa ya lewe ene hepatitis de me pacho ye mfa kitima heba center fi ye wa hepatitis ya me ka se emre bia de ema sa hepatitis na hu kese pa ne se ebi wo honom na se ye wa hwe ade be ko hospital na so hospital be etritu ana se obe ye lab wo hu ya le chronic da ebi se etimi yaw wo bo se wo ya brand ana sa baba wa so na wa da ne abrewa mo no ebi ye wa fon na wo fon ya sa ya le na etimi ba fie mu a wa hwe betima ye nipa be se mienu miensa nan ade o mabom etimi srew se wakọ anasa wutu kwa anasa woko pa adwuma bi na aye na se yaka kiro se hepatitis wo ho me pa cha mfa ba bi ata kitima heba center because on ya honko na ba ye betimi di na atoso na sa hepatitis no emuwa ne bibia na ye betimi abre ni nyina se na se atua se akura de amawo because nipa bebre atena se yaka kiro se sa ya le ni aduro enti binom kura de mo fra kitima heba center se kitima heba center sa ya le o ya abo so ne de me pa cha se yaka se ye beji atumpa na ye boa but amanfo ba ye na Oforisuo mu hu say yes aduro no ye adwuma du papa wo kitima me na da enti mesrawo se wo na wo je achinya me pa cha emma obi na da akura wo de ane so beba na baba je aduro ni bi na abakura e sa de tam so abesa ato aduro no so na ya kire say ampa aduro no gu ye ma wo abon say aduro no ye adwuma enti mesrawo tutu America bla kitima ya santa na kitima ya santa ya de ba ko ye twa to akura se amanfo tu America kese pa ne hania me pacho hania no oba kitima ya center na se da wa ya se a 3-4 days ne yi ni nyira firi honom enna mako miensa ana nan na yale ni nyira firi o enko yo ye be mo oduro na mo wanu akoduru ba bi ansa na ma wa ye dai o jai obo se yale ni nyina firi ho ma ho ato enti mesrew e man tra ho mo bi na da o se yale bi ni aduro yale bia ni ho a ebi ni kitima heba center oba ye ntumi nsa o yale ye du papa be kan ye de aduro be kan ama wa hu se aduro ye de aduro account okay mesraw me di manu twa so no na me ka kiro se so o cancer because yale amanfo cancer eni aduro me pa chaw aji se wa marketing heba center se cancer na to yem se to wa odi ano se da unufum odi ano so be abeduru kitima heba center ye be mo odura ma sa yale ni nyina afiri honom ama wo so wade ho kura enti mesraw obi wo honom a yale na enti metwa nufu ni nyina to atwen ama na kana yi wo de bra ba bia yale na wo bia de aduro ni kan e be wura mo yale ni nyina afiri honom ama nufu na sa pia ma ho zampa se nyankopon ka se ye ni aduaba no ye mfa hama no ye aduro no e wo de ama no enti kitima heba center ye number no ne sade to dwa no ye number no ye 0246 91 47 17 17 aya 0246 91 47 17 and aya 0539 70 68 81 na me sole na me tu me nuanom nyina fo se ese prostate no adoso obia beba kitima heba center no bebre na na ye de roba hye omo me pa cho sa gonorrhea na ye ka no etimi ma prostate pa enti me sira wo hu se bibi sa na wontimi nyonso a tutu America bla kitima heba center
na oba nkunim de be chese ye be ma odura ma wa ye boko na mema no a me pacho mo nya be 75 ne 80 na mo se mo mema nyina ajiru gro kra no mo mra na mo ba kitima ha ba center Oforisuo ye be sa mo ma kowi ate foforo amoma hu sampa eduro ho be nyane no ye be nyane be mana ma o be se bro nya wudi bia o be ma no adana etonko kura be nyane no Oforisuo me se ayamoa na ye sa de no o ba ye de aduro no ma wa o be nwane ama wa hu se wa ba wi ate foforo okay yani Kitima Herbal Center na etwetwe nkomo no Kitima Herbal Center se me kan tro na nwumiri se obema no otunku na ono nku a woto no mfa dede bia eba bia beto no obeda nti obema no wada Kitima se me kan tro se brei na brunyen obemu atenka obemu adibi na nyoma akonkan pa ediama na wakowiase foforo na obema de otiase a ema obema ngu Kitima na se me kan tro se tiego Kitima ho na nyoma enkonkan ye otetetu ba fo ye bebo ye ntabam ye nam soro ye sai enam fom enya asem ketu akora orofo ye ko akoyanim na yanim ten we ne Sompa Asem Mpe Nipa we na wiasema nyina ase ye asantema ya jiatum na ye numa sudue bua no orofo ye kan tro bibia se asisi zama po menteme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apene po masibre ni ade ama kama ye ewiase ni mu nsem o ewiase ani mu ensensem o orofo ene ansem o ye de bre no abrahusem wo mpa o na producers ye adwuma wewie ye no weekend no omo ye adwuma papa omanfo ne me be ya adwina ye de asem bi beto ya apono so se ababa wa bi a woni ni kunu ewo boase na mi kopa bibia bedi aduru ba bia ne me birthday enenam ababa wanu tukwan ede akọ Iraq ye wa moni kunu na manne one na anwene ho dia ni kunu no betia ne se hwa akoda ne ma me na mi tukwan yakọ aba akwantu ababa wanu tu ye se bo konkran anaso ofiri buase eba kumase abetena ha wanka nkyere ni kunu no ansan wo koduru Iraq ofre ni kunu ka kire nsemi wo Iraq na mpo ahokyere bi bae ansan na wo ofre ni kunu no abona mane koda woni na wo no mfimienu wajana bo abrante so ye de to ya apro so no ababa wano akodi nsensemme ewo Iraq efrisa adwumakuo bi na befa ne ko ye agent bi na leading no ababa wano adwuma ko ye cleaning na according to ni kunu oba ye ne emfonyini bi ode kire ye no nye nyoma nyina na ebetumi de agu TV so amamu ahwe na baba wano ya ye ni CS operation ni mu abie na ni bia abie no eno te enam so ema adwuma na baba woni ka se ontumi nya adwuma no biem a company abebo ho ka e wo so ka ate so mfaso no ukọ ye no bosumi mienu pepepe e ka o mabo omunya ntimwie enam so ma baba wa no efiri ba bia wo ye adwuma no eno nti omo office ye se ka Sompa ha no ne de na hyedan ba akum ababa wo ye didi abrahosem nko a yankoni enkotie ne no bi ene abraho a baba wa no odie ewu Iraq ho enya asem ketwa e de bai ene firi mu aba e ya asem foforo
Twa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ni hypertension ni ade Ghana ha baby a wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na no me bisa ekwa so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani eh ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otedi musa no oh Express Group Adarumenti, according to IF4, Opesa Otu Kwan Kosiandia, Express Group do be call mind to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. More Mupesa Mutu Kwan Koye Jumansu, Obet Midowako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Kwan Kumasi Asafo Labor roundabout Hwa. Accra and so Omo Carnation First Light. Tema Omo Community 18 Lashebi Girl Filling Station. From Omo Ahumachro for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Afinsiapa. Obo Herbal and Medical Research Center say, Wamamunina Afinsiapa. Dr. Obo say, Obronya Chedia de Mo Bia. A Chedia Nuni, Ompeso Bia de Ariabasa for Nase. Nesa anti, a free 16 December, the 25th December. Obetimia Obo Herbal and Medical Research Center, Tanaya, a war Ghana have Bia, Korisha Winnie Pedremwa on your capre. Mitchell say, free. Into a Sabra, non check wakoma, o kidney will liver, no Winnie Pedria Quakan amount. So, shet Naya dio. Obesama wabra wan yu sika kese bia na wase a cho 30% kyerese untue sika twitwiri die se wo yade bi wo so na wakoa na nkwa for bronya chedi so na ko doctor bonchen na wansa o yade e ka obebo bia nso obeche omu 30% sene nso ma me bia mo se promotion na bronya chedi e sha se 16 December dia kozi 21st December na ebeko so e wo bo heba branches edidi so e Kaswa official town obenjedi restaurant enkransa owade sheman adrakwan ne so Kumase Hunu Adwatu Adumenu, Sunyane or Zinko, on immigration center in the Dianumshe, Tetiman or Benkente Royal House. Open Chemua Bro Media Sua, Obetimia for War Hebal or number CISO 0549 161 508, Ni 0550 191 514, Afe 0549 385 619, or War Hebal and Medical Research Center, Al Bibidro Casa. Okay. Omra Samuel. Ofaso bema megidi ise encheti for ni arefo mo re e wo saseme. Na no ya chance bobo in fact na ho mete kakra. Ofaso se ye kan ru mebi wo na akrai ne maame ne papa we fie nye. Si wonu akura no kranso because ru mebi a Ghana ha no so hwe wachi na hwe wanim na mo a utimi do utire de enum omo fan shuso awo Libya ko do Italy no one we want to ma seda fo so do me bia efie nkoyi nanso no ye bebu sase ye ko me maka se na kwanto bia na me fo so de ma meko ena me chan de mumu kwa champagne enye re fo so me owo ye 20 anga mfa ba kokora ni agro awo kwan bi so nanso aye Ghana pressure efia wo free mu eno ma nkoyi a sra ebese ne force ne de ebeye ono an real de trubedum ne jedru mebi a entra o ma wadwen na nyame den o box no obi ndideti ma ti de bia yetu safu ababa na akodi nsense mede ne so kwa bi so no edru mebi a ne atase ne no ma mienu edete na baba we oba 7 preduasa wa fafura na se wonim so wa fafura so wonim so wa fafura otukwa na se oba kwa de akwantu bi wa fo so ne na ma tukwan yo first on memma ne tukwan do mutri dom no ma ba fie di bibia ba ne aye nsem bebre ama ne emma kohwe ma insu amen wo mo emma o ma wugu desert so emma chese ben predosa o ma ko din sensem wo bi kro so oba kro do ko din sensem na se ma o mo because of memma dwan wo mo
to one ya na kwase bi be ye onoma basa Oforisuo ye besre ho ema wo kasa bi na me no mo nya adwen saa kasa na ese ka mo mele nkwa na eka menyinsen ye we de pharmacy man hu woda no apegya na anim se de bibi beba ye de nya ya man hu enya ya man hu o Mary nkwa na sebe obi amfa ne da de be so me afam we de we wia me e wia wo sesen na woda hon so ne bi wo wase wo wobaya sama wo kan ye nru ne kakra wo kwan bi so mementi no ma bi ase na nka producer nka mi busa se nyinsen ho asem no matima frɛ ne kru no ye ne te ne kru do wa tie de ye ne wa ye tima frɛ na busa se sei na we re kwa e kan na wonim ana bi kura na wo kɔ no kura no ni hia da ɔsi da bi ɔkɔ me on wan kra e da egushi ana me kan se da bi wa ɔkɔi so bu oba bu an be wura dem ni baby bia but otu kwan won crowd ade be chine dan so ni pen man so onu wo dai ana wate hu bibi na nka be me ka sampa ɔkɔ no de betma basa no de se be preduasa so be me batu na num to se me a ye ne ne ekɔ wuwam se nya ne kore enunti minim de producers se bi ɔkyena kɔ no ɔbɛma so hɔ ye musa no be ɔbɛ de ɔkɔdi nsensɛmɛ ye musa no biem se bia one nete se na we aka o na wonim se o kon se nete anase nye saa na no so yeti ono so adwen they say the honey the intimi fan judge bebre enjudge oba bebre ampa yenim obi a ono wonyem okotwa scam ye sha akra na ye be ma o wie wonyem no akra na ye be ma ntini shop no ye nyina no eye emema no ma no toyo o ko no a wo ba e wo ho eno ba bitimi fam e wo ho because ye hu bi penti e beji sa yo na tum enna se broni no so na bebi okọ so na ko ba sa se be mpreduasa kala be kire ito ho ne de mesusu se ye mpepere ho nko because obi private yi se be man ba na obaji tum na se ye kasa bi ko na se enye sa na nam a ye gu oba na ofin etu we de do to ne krama no a wonim ne krama woni yi na no dompe be man won ko ba bia eti se obema oba na tununu tuo se okoye no ade se na apiem aba o nyinsen na embom no okoye na oso ohihie oso anyima bosume esan mienu ena okoye so bosume nan ni na se bosume wanyim bosume enu dia na se okọ no wodi fira na koye na emmom no ne bema na tie me de okeka na me ba ne papa nye na mewe because ye ni pefe se oba okodu abrocha ka bema fa na nyewe sa de onipa mfansua entu ne hofo so woni oba te woni be mate na so okonya ba bi o ye okay a ya no nim so wo ya aboa bi sa no ma no ye enso ba ye ahun se wo ko waja na kra obe be me na te pintukumi donyam so fo so se be man sa sika ye kan wo wanko akotu ya ma oba ya ba because of akra won nche wontimi nko adwuma se be man wo sika mi de bia me kasa se so fo so se mema o be ma friend wo ba na oba no se bo be hunu abodama okata na deja so bema no but oba so hu se bema ye basa na bia wo ka ne nanfo akura na sa akwa no bia memi ko hu akoso ya woni me he but mema ye ntesa bema friend wo ba ne so ba ye basa hu na wo yisika ma no wo do mo pa mo study sa de we awom o yisika de cha no ko sa anyoma de onimu pa o oye nya ne anim Oforisuo oba ko situation bi na nkoye se oba ye basa be ma tukwa ba na oba wa friend ne pen wa ye basa wa rin sai basa na se wa boda ma o kata na deja so omuno Oforisuo but the oba de obeka se me we mini ni da abrete na te America no opoche na weme dia me pese me kan nyina ne se edu ta ma ye nwa no ma no eye de na oba wu tukwan se oni oba man kra wo unini ni wo biem kra se okra no because ne wo ba nipa fansua de bi wakodi nsensem de na ye kan de me de ba wiye no ye nwa ba na obetam obi de hye ndi tu kwa no eduma bi a ye digwa boka eduma bi ye digwa enya mfaso nipa ti na nipa ho o tie ne a eduma bi a Oforisuo ye nam eduma bi na kapraba ni botom eduma bi so hu nipa na asese na oyi bi che aye nipa ba bo eduma bi so de wudie na eden do me bi so be du botoma na so yi bi che sa na nyame ayi nipa etinya adwuma bia na ye nya mfaso
Ababa no se wonyim kura na denako. Hwe situation wo mu. Ade na bibifo ye tim wo den sa. Ete ababa wo su an wo su se adwuma no betima ye wontimi nye o ofosu. Wo se wontimi. Ena mo se afede sika 400 something. Ena mo atete so na afede abedu 170. 170 ba ko na matiagu no. Eno de no mo dey den. Ete se wo hwe nyame anim. Nyanya mfre wo a. Ete gamba ti sika so. Kan ba chawa ma baba we de obi krom. Kobewu. Eti sa 170 na o ma tia kwani ade no wo munya sa no ma no mo ye no na nya dwuma bia na enya fa so no fo bi di hyemra no ade na kwaso Ghana hai akwantufu bia ho na akwantufu ya yetu akwantufu ya bia ye kan me se na me no ka se obi bua no ho okọ Iraq ho okọ Libya ya ba ya nya ade ya ku nipa to dada sisui o mu ko no ma toto gale bunju ani bu akwantu owi na mo ne nam desert na mfa me bo mo na mfutu egu o mani we ya sa na ye de nti wo ko sa na fa so ko yiti na ko bo bra nti dia ye ne yete ya wu ofo so ye ne yete ya wu ne na aso be ko America America de na some de make count me say kro basa de me nko ofo so akwantu fo me ntu yani a person in Nigeria ni Togo ni Cotonou ni ade ko na ko bo sire unim sire shoe shine sa na ye terms na de man ko bobo ni ade minwanom alaji ni se dumo ni amanfo mu ko bi minwanom ba me nko amanko bi da me nko ofo so na mete yi nwa unu so re no dade tope ye akwasamba fo ye akwasamba fo enti edu me bi ho ma obi wo wa kwantuom lock obi wo wa kwantuom lock ene ye ka brocha America no me Germany ni land na ye kan obi betima ko within 2 months time and 1 year time oba be japade obi so acha so many years o protect it kwasa bagana did the person ye kan say enwa ba no akodi nsenseme but enwa ba no de ne ko ne se no sika na de be ne nam no mahuso aba bedu 170 na adwuma bia na ye nyamfa so onfa o mo de hyemre wo mo ne na nase ne nhira no dan se ababa obekwaku sese enim se tiefo minim se omba ye adomo a sebe mpredua se bia ye nhwe fie ampa baba we ni ma ne papa nyina wu ampa bia ne fie nkoyie 170 fosu ye ketobo mobum kwa dume bia kwantu sem so ye kan wo hwa no ahwe ha wo fosu dume bia no man koyie ti abesre ye nhwe ne ne be ma no so nkasa ne musa nyense ne wasam wo de mpesa me ko opi bi ko musa be ma no wasam ne nhwe na mwana yesi de boa ne nhwe samanfo ana se betima boa Katios Marketing Agency wono ene di mizu ene 5G meza abadwa so do fo yenko to mizu 5G meza bronya bai yemfa bingu frigim emfama ya hoho na upene dodo enso ato a manager Daniel 21st kene kokwa obenya biato sa ena KF Kinju Enterprise imnum hotel no no edi enhwe ni mopama ngwa bro sana se yenko to mizu 5G meza na yemfa eni edwuma 21st kene kay clinic of the moment do fo siatica yade no FCC fa osiri mo na kokuma kosu na se entim yade bibre biada yemfa nkodan 21st kene na nsia ne free to ba you Europe ye ko South Africa siatica yade no na yikutu ase laboratory scan mfidi ahodo pi 21st kene ko obi 15 branches and what rapporting Ghana mema Ghana foko ho ekosa wo ho yade kumase owo ha saa no obo ase Accra sunwane nkranza tachiman 21st kene ko nyemini 0540311311 0540311311 3 eba center du papa odi abane di tuko kwase 3 ku capsules koko master orofo koko adru papa e na meton bi ede ama wo no na benya bi okolina keba Dani Heba Mr Heba Happy Dank 0546107107 0546107107 yakwantu semina express group odofo ye kosua de ye koye walatu asa brodi krom ben express group ontumi emfa anko ni din won kan pa first can come travel to be eni because of Osei Aboagye ko jimsika breme enne de me kanfo na mawo na do akwantu sembe kwa akodan no express group nkutu Kumasi Accra tema islegon takwade sunwane tamale bia ni obehu express group ewo 0249 000448 0249 000448 Liberty Conference no aside drubi modofo food for thought no ma hne ye dubu ache o maka manchirim sabre ade bia dane konu ada so bia no o ma hne na ya dubu ache nam na adrum so de yakopon ade adrum no ebe dane enkonu no nyina ede efri wo so odofo ye kwa da nyame ase o efri January ebesi December yi nyame ye bia ma asida rempempa ena ese
yede ekoma nyankopon wo naase mu anopa no nsia bebepe wo Jubilee Park ho ene pempi dwumadie no ekoso na wona wode nwom to ba be tontrom nyankopon Mama Esther Minister Kwame Jedu Moses OK ene Kwaku Jesse Mama Esther Nyameche maami we watronwoma etia osempa enko na yemfa yenkonua enyina enko dai omahene yadubuache ene food for thought was come and be blessed, oh glory, hallelujah. Liberty Conference no say obe risk ane wudi koda no na wanya Sompa no aye very stable edi ama wo no orofo mankwankwa no mrante no mo ye ho adwuma no risk ane ema se de benya new Sompa market papa orofo ye ko obo heba and medical research center obo se menka nchiro se adoa to adumanu enu owu enu ntino ade bia eye yade na awia asiewu ewo honam duane mu no ko na obo heba onfefa enrum eno ene research no me wa dance die trodo mi ankasa me ko ho na se do me fa mfidie mu no obo heba omo mfidie papa eno oyi ni computer no so a wo check yade na baako de ho aka de ho atechema na wahu na de adura kan ye ko adoa to adumanu na yakwa akwakotu ye yade asem wo say end of year promotion 16 to 21st December asoye bia da wo heba medical research center wo Ghana mam bia no orofo wo kono akwakokodoso no hwe unipa akwanim de ho atechema obema waduru na duru no de bema osika obetua no obete 30% e de free so no de ache free opewe na apede 0257472506 0257472506 obo heba and medical research center Tabita Clinic say omo yade bia de no nyi yade bia so emfrim onyi twe onyi adoa emfrim yade bia afa beda no na so ye was menka ncho say exclusive herbal treatment you eya bibidro so eno di tu yade asem massage in laboratory no ekwan obefa so obemu wadidie any home service no nyina da eye adwuma pa prostate scan no enyina ukuada ene yawada bia eye free yenkoi owato ahojo daban Cindy's Junction owo ahojo daban Cindy's Junction enkrabenya no osunyane takwade takwa ubenya Tabita Clinic ewo ho was me kan to sa no pa nonso ekosi anwumere no nan ene oye adwuma adwada ekosi eviada 0260196219 0260196219 ne yakon enko yanim se yakon ne yakwa kokotu osase pa eduru abadwa so okoto foforo baba nsuo mu na otu osase na wo se hunu na wodwane wo ye osatamfo no eye hasa Mr and capsules so pese tu ase pa dia ni mienu ena abanumu eye hasa Mr and capsules ena yedi etu osanase or for Food and Drug Authority aje atumu enu ntino ba pemfo ntumi numbi o ma ba no fo ntumi numbi oni mfiedu efiedu emienu utumi enomadru ibi ayede etu yade asem orofo sedi ekuro asi atowo yem no na sa yade no na kwasi bro ni di de we ato so say friend osa na so hasa Mr and capsules ebetu asem na wo de amount 0240238310 0240238310 and 0203822855 yekope hasa Mesha and capsules ni bi na mfa into ya de ase orofo yenko Dank Natural Health Complex page number 2 City Life Harvey School ho na wo yekotu ya de ase wo Dank Natural Health Complex oba ye no said ye wo si edi ehim no ene nam sa ya de otu ase no enya asem keto akra page number 2 echina da Dank ye adwuma ahotofie na mekamfo na mede ama ye mfre wo mo 024017501756 0244017556 yanko Dank wo na enwoma enkonkai emfama Lawson se men kan to say edu papa no dia badwa so Lawson eba mesha sa eno de Lawson lock mesha no so abadwa so Durema capsule Durema bitters twitwa bi bobobi na kokọ wanim obetumi atibia dipa na Durema bitters mrantie no kura che se onomo empaso komo no utumi ewoso ye papa Durema bitters na mekanfo nam de ama kotombi na teso emfaso ba bia tunes jetonsa etunsa nyina obenya Durema bitters ni bi na wato wotitwa bi na gina wo na so 0242133577 0242133577 enya asem keto akra Durema bitters ena se menkancho za abrewati ha
Ofoso bema kakra meka ene se wo ho kire wa asebia no nkire se enema bi wo afa ho kokohyem na yesi wo fra usuro yatache mpaboa ya na wo fra ne ntoma se wote ga na ha se no wo se ahokyere na no odin nti wo ntimi nti no onko pe ba bi mfa ne timu a ba bi a enya wo koye nti Ofoso bema yen kanfo Iraq ma wo baby a wo pay yi se ne kwane kwatena ho wa bla woni mu bi a ebi obeboa wo enti okwan no ho a wo kire no akofa ne double no de ama ne ho hwesa na ne ba 3 years a wo jana kra no kra ya serious I say other hospital ya ka se ya kra na is being hospitalized e wo hospital enti kwa wo ko ye ne ya wo tie yi ho a wo su no e na nka wo tena ha se no me ne obo ase wo kra na emo Ofoso bema enko oba Kumasi abonten so e be da race course ana so be da ba bi kra mpokeje tia e be di pa wo pa kra me fi se nke no ya na so konkran ya ke no be boa no ba ne nyina na be ya adesua e de ama ye nuano mo ye nyese bia ye we sei e de ayasa baba wa ne ho ache ne akakọ se be ye be sa ya adesua de ama wonu mo tirim po se wo mpese wo mokọ no ye nhwe na baba wa no Ofoso adam ne kasa pi ba se sika no ana na ni wo so se company sika e ba ne se na company o ma sa ate so se 170 o se 17,000 won san famla sika na bi ni ho baba wa no se wo tie ne a adam ne kasa almost one na but as sika no na me kasa onu nkwanka enkasa enkofa ne sika nkoma company ma omunja baba wa ntiji so mo de biba emse abusua no keka won sase nti Ofoso bema ebere se nyame beboa ya na abdofo bi so na yetimi anya bi ne ye de asoso na yetimi de akwakoye ne mo afise ye mo nipa wa bre woti ase me ma na enwu ansa na yakase bia na nka me wa ho den se metimi de aboa no me da ase ansa na me de me kasa beba no odofo akwada no onko afikyiri wakọ aboatia kano enti beja ama na wu ana ewom se wa ya aso den de meka kura mani atete se fa ho hyem se wo kura na ka wa ya aso den wa kudi sansense mewi ya odofo mesrew se kura de sika nam sa atia ba fom kakrew fa ho se ye Sompa akyede maame ma yen kofa baba wa ne mra wate papa ene me pese mekasa pia ade ya na ye mekra ya se oba ho akyere no eno te anam nu bi me de ba mafutunu sem ni se oba bia wonum kokin oba bia wonum hwi eye memma na introduce ma wo mu odo Asem ti na bia basa emfa ho se wankra ni kunu ma me mesro me enko no mo wate esi wam se 17,000 kasi se kura ka ba fom papa yenko fa me nua ba na mra wate o se ni nua no so anya 4,000 sese wo se abusua mo 4,000 ti se kura no ka so wate ka ba 130 Yafa mumu namba na ma wo mu beka obi akoma na wa me aboa woman no 0243 585878 0243 585878 ya mo fa mumu namba no to TV no so mame ye nua ba no akoka Iraq ye kofa ne mrawate mame ewom se wa ya aso den na nsoso ne ho akokyere no ye mo nipa wa abra wote ase se me carry story no kura na chiri kura ba se ababa won wa firi mu a se ka me sign ba fidie wi so be kan ka be wa brahu na wedi wote ase de mo me nkofa ne mrawate 0554931931 0551931931 0548931931 0548931931 ubetumi afre 0243 585878 0243 585878 me homa no ya di mani kakra hello baby afre udin mami yentio Etacho we dey ninja ma adene famu program na Sompa chade no eframo masani ni sita ba ne se number na e se message line wasande dia edin ba na Brelsford sa ana tarawa media ani wa wie wate wo bompa ye ku no okay wasande dia no wasande anya beto so dia bibia be kama mpaibo abagusu nyina 0551931931 okay hello yey
Kama pasa akwaban no. Namo Columba, Omna Samoa, Nairobi, Hoye. Omunyina ho de ne papa. Ilo pata na SK Polas, na menejene. Wadin nyem do of what say. Okay. Oforisuo, emefoto nyonko danoda. Na sene trade ya so nyonko chena. Wala wacho. Okay. Oye nyaba ayaso ndio. Eme umia ngani na so. Ayaso no. Yema nta continue. Yemwano. Oh. Ni ye yefima. Obeya. Onye mfimu ndio. Yewe ni mfewo hanimo. Obankoma. Otaria adisio anadia koso. Oye SK Bolas. Okay, and ti momo number no ye de kofa yinwa ba na free Iraq aba no 0243 585878. Mesre mahwefo no matiefo nyina za munhye manimunyam. Mayen kofa baba wa na mrede ne ba betena fidie wi so na futu bi esefata bia no nyina ye de atu no. Hello. Emlansa asana mabagana. Okoya nkofo ne de me fast no. Ema me bra mu kom agent no obrekum. Me agent ni besinne ba 2022 me agent ni besinne onim ko se mabagana. Omunya do ko duro no mo a. Omo fa ho. Afa me to me so tia na me amenyare. Me so tia na nya me tika 7 months na me ko ni na wen ya 3 months. Ko ni nya 3 months. Iraq wa Mia missika 7 months na me ejuma na mia me di chat ticket e bedru Ghana e be sinne me agency Iraq kwa papa me di catch me kasa su kofro. Okay. Enti akoba ne sa company no o manyu o musika o mo mane ma wo hu. Me company no de me ko ye no. Oh, kwa agent ne ka show Osei. Oh, kodra agent Ghana e ko agent ne ka show Osei. Oh, kodra send in 2 months ikamano. Intine no ko ye na me de we adwuma ni sitie ni e blewo mu na man si dali. Nke ye ne mama me company me madam ne de me ko company. When company ne ka show me say ni say agent ne di mi sika. Then some of us are from home, co-agents this year, for Jimmy Sitana. Agents in the near to my born hooker, man, a buy you are going and iron, or more company in a born hooker, and then a guy one of me. Into my Sunday, agents in Mississippi. Much be bad in the agents now, but to me, and then send me picture. This Miss Venecation is Sunday Yari, Obia, the coy and the Yari, Oya. Almost one for people, we are not doctor city fruit. No matter the time, can you for the good? Yempe number no yemhwe maami we ne komo betumi ayede hwe ne number na mame na echina ye ne betwetwe komo. Hello baby afrefre wudi yenti o me bacho me de agent bi na agi misika na mpese kam de ne ba mo anyame ya adoma wo china nyame ya adoma china na odi aba why hello Lebanon Iraq any side in Kroko no Osio Nipa 10 kwa ino 8 could be sele Osio na kan you say do ba na Nipa kale da ho e ho dan inti Ghana ha enye ya Osio o bi kale da ho nda ya semu Osio sa countries in the no ya can want them so Ghana for the money be no problem. Next time I end and let me say so for so internet in the number commission after the decision commission number momo number no safo mesefa momo number no to so momo number no 0243 585878 0243 585878 yemfa kakram ni nkobo enua ba no emsesesi akora no aba 130 na titisika hello ye na what to say nyame wotumi maame they say baba wala something like that to tell you ano na egusu aye kai they say when me makobi
We didn't also see. Said you keep getting shit and started and promise on the show. Yet you are not going to them all, only for some more. For so bien, you so. For so bien, you so much. They say, young woman, I'm a chef, so. Some about one. Your best say, a quite time when they make up fast, so we are 2.5 years now. 7 months when we are here back home. When we look off from some of our fear now, we started 1 year. No, Asem Abreho pa na edru baby a akwantusem no aya asem foforo wo Ghana ha ntu omanfo bifu a omomfa eno ti mesre me nuanom se omomwa na yetumi kofa yenua ba no emfamfiri Iraq wo mra so mbekọ mesa amwa no a kamani ebeje ho pa eno tumomu number no 0243 585878 omienkofa na mra wate enye hwe wa ya so den nenso so abdewati ha for so wa ha obi an 0243 585878 and 0552 095593 hwe na ye for happy birthday ma Joseph Dame na fe Josephine Dame ene ma woda erade nkoso enhiramo na pacho mofa Josephine ni Joseph de ene ntoso maye nyame nkoso enhiramo na oma mo nkwatenti ahoden ene apomoden ewom yesre nipa efitwedi ampo ho na de amamo happy birthday to you ata ene ata eno no akwasua esonika enso happy birthday to you wonyankopon enhira wo pi na onye wo adom emroso happy birthday ekọ ede ama Godfred edumenu we every Wutika Fashions kumase kegetia opposite zoo ho ose omo awoda panyame enhira wo pi sanso and a happy birthday ko ede ama Joy papa bi onso wo sunyane Mariam NSA yemfa emma ose nyankopon enye wo adom roso no ma nipa nso enhye wo afunumu emma ene wabrabo mu emma happy birthday to yabusia yede ni nyina esi asenum yeda mu nyina mo asena Godfred edumenu de ne da so happy birthday to you for so yenko. Okay, akwani asaso obi biada wo boa ye ma Asem Mpe Nipa yetumi adraba na wiye no. Ebeda asepa ye fantia enkoma Yaw Electricals